Oni ama memo akaba emergency Ghana movement TV so and then so me the story be bro na story no in fact ayahwe na esan ya rehosem na sa program we Kofi Jima Ankoana ni first programmer o free enhira no obabeye wo Lawson TV say Lawson TV na Kofi Jima wo na momi nhwe ne first program no in fact adibi wo ha say ye de hu kohyemu a wo say ye careful papa because that chibia no e de hu sunsanso bebre o e de hu sunsanso bebre because we the office e hode enti wo betna ho a wo bedidi ho a me catch us asem wo ho atwe ho na ye free na story a Kofi Jima Ankoana ensakan first story a odi kan ye no sa Lawson TV ho no menua ahometi a tesa awreho a e wo se onipa biara se wo wari o se wo wari o se wo ja wari afi na wo wari o se wo ye den o e wo se wo ye den omo wadwen eba so papa na mami ebeka na sem ho akola na ote fom ho no mami eba beka na sem se akola e wonde ote ne baabi wono mami wa wo mienu a woni obi eni ase onye na dwen so obewu bi aka ho enna papa bi so ope no papa yi hu no so ope ni no obi san se woni yire wo sida bi even kra no ono papa yi ni nua ba ene keka mami ede ma papa yi afedie wode ne nsa kokan wie ya na okwanyem ya ne yiri na ayi ni ti ne yiri ayi ni ti nso a aye papa yi nua ba ya okeka we ma papa yi ono a na asa atwe ne yiri di na ba wode abra maami a chese nua bro ne ade na menua na ni nyina achi no okokwo wo ye no omo ye hwa kola a wakwo ni amane a wafam ani asie ya wakwo naked na wode na masie ya nadwo wakwo sa 3 years ensem bi ekeka ho no ene maami bra ne menua hwebi pomodin tie story no se be ya wonkwaji obi kunu na owuko obama bi humpo na wode ohu abedi mu kura na ne ka cho se wei eye obi yire na oba no so mpene a menua ba twon ho ana wo ye bema wapo obi yire ho na se nipa no waba ho na so ka cho se twon ho no mpene a twon ho ensane ne nkonkoda biem ahom che story no menua wo besu saa yanko history no emra menua ba memuajo ya eja beba cho udin di say Efrem akosi atawia wanya mfirinhia no mako say eduba aduanan baako ka be ka du baako ha ahe na ofri ba ha acho mi frika sen yo ye de ye wa ha wo no watoa ye ti bebi usabi ekwan so de aboko nso nya boko sa isa menyam mene ablanti bi afano komaboti enyi sen ni mu Ninia oye ya na one kwamra boatin enyemye ana wohia kwabra boatin epese hu asem na hyase kwan afa asohia kwabra boatin ene nkomo ekoso na fi watu aso mihia kwamra boatin woni ma menua enchen me ma menua ni dindi afiechen onu na ka chem sa branti ebi komo etiefo ne ahwefo mo adaroma mo bete sound bebre so akola no ne ye kan ho asem no one ye sa didenti a mo ma no ham py to aso menua ba o ka chem sa kwamra boatin so ompebra emano me ka chem sa anti wonim se mitirinye ese mekita akola ni no a miniku wasu weji na ni afi Antonio se basa ampamene ablanti ene tamai sana ablanti ene wayele wanka nchiremi edidi mu aninua ayere ono ba me wo fie ama se akosia minua ne die ne kunu pani ondo anya basa woni yele enti me kora me hu na ni aje enti aneno entima onyo bia obeyo basa anam se minua enti woni ayemi oso woni yemi ana mene ablanti ene tamai timia nam se anti afia busa nasiu nipa na mbusa na sinu so ene ni nyina ene wo kromu nipa ne so ni yemi enti ni nyina mu no producer emeji akola nko ejenne producer onyeje bada eno obejeje no je akola be na ene de em se
sɛne honhom no si aba mu no ano ayɛ den fareko yo toa so nti didi mu no de abo bi pie ama yakodane no ge no beka chem se mekula bomijia anam se ananya una ase be men woni yire na edan na wo bomijia anam dem de ka ase edidi mu anu mewra mabosu mi nkun awi mekula no eso mekula nsa eya kwamna boatin ayire ensa de ba choba na me ewo no Lawson FM ana ma amene kaso ensu amuna enti akosu de me manema intilimpie bai baka chenso oba kofie na me yade me ya meba ababa wane kwa no matedan bi hu na so aka bibi a kire no na sister ne buafu enti anwumra me ye ma de nyina ewie me ko no so oba me wuso no obi ba me na di asemwa eya kwamna boati na chiri banan ye friend chief ono ka chem se menini ne yele no edi agro bi mu opebo me anam se a wo yele di obi aba me ho enti nipa na nso menini ya chobent ya chire ewu senso me fa na kala ensie ya chire wu ye na me ne chalit ena na ho chance ewa ya chire adwumem enti wono ya wo kwa no ba ya na ka bibi a chire me kola no enti me ya me ko fi ono chief ka chem se meme ya o de kwamna boati ebe ya ba abumi na ono oye hwan kwamna boati yire no kwamna boati anwia eno de kwamna boati be ya ba ana abu ewo fi wo mutimi ye bibi sa se nipa de nipa edane aba abu nipa ono de minim ono na ekan okay enti wono me de misan oba ya ne maame eni ni nua mo ka se me nkofi na de besi bi e china meti mu muai se china na meti asem ni mu a minim 96.3 get me baby enti wono maame bi bai ni e friend auntie Rose o se akos sister na okon kosia guni botom anko di be bodia kosia no de nsabo na taso abobo aguni na enti monko dane na mse o ma me mate me kope akwamna boati e kira kwan e de koto nanim ampa be oba na Lawson FM 96.3 emma ye kodani duan ya dani duan wie ye no kwamna boati enfi mi pim ena me de woye no me fra me ma me afie cha aka chensa ante awaka me enti me ko asonomaso hospital me ma me ne ka se me weska eno ameka chense me nibi enso madam fujamfu a ama me bi sa me mfanko ono nso nyame emfa ne kla ensi madam fu ne ma me ska ma me ko doctor me kodru onu na yakwasi ada ewi ato ana me wo me ba no na me ba ne nyale me de ne ba fie e bedru fie na hoche ana me ba ne start wo sensne akora ne sensna na jo 12 just how much 4 o'clock asana ni mo no kwamna boate ka chem hospital ase se mi ya akora ne ba fie no obi ba hweno na se hlia ba mama kanchira no ento no kwamna boate afime ento na mi chicheja mi ko bubuja na mabeton ya to na ndibia ya aduane edi na mi dibi asimi ni ama enti didimu a mi sha konfu obi ni efre no ejabo bi onu busa msa akoso ya na ada no afo se na msena na mawo na me ba yale enti me de na nanti ya eja na me bubu
no ed me ko ne class e hye me wa so me miensa se wo ya drama ya le no afra class e won o de drama kan no enso na fe ya le no eba ano passes ya yese bia ni ansana ya le na ti akoda yare no eba na etisen wasensere ya dendende ti se obi awawu oso ne ba bia pato kafro wo hu obi owu pen ale obi awawu ntimi nkeka no ho wan kasa wani udi ehu mede mani ehunu bi okay enti uso ne nsa utimi mpua eyi utimi mpua ne nem ntimi mpua ne nem enso no home na home na tiko every bese efiti na watchini nyina sa am chese no mienu kopem no nan saba anajo a eya anajo eto ofokro akopem ahomachi no nan na kula na gu ahome aye ana ye friend hum kokko ansana ogu hum kokko o so ne ba bia ayi enti didi mu anabisa de ne ko ayale sabia aya asunuma so hospital medene ko amu hwe ni mojemu a amu so amu hu bibia ewo ni moje akola ne kita mi sa wa anumu nsuo emfie miensa boso mesia wa anum so da akola ne numu nsuo ade anam de mano aya nka eni awrobe entime namu a sister bi ena na me kono ono nso na me mfa ne kla ensi ne friend sister Janet me ko am sister me bai onu munsu akura ichemesa e ma me ko mo nyina yi a me wo hu photo e wo me bag e ma sister ne ka che me se eni e ma po am ko ho yi ai sese me mfenka se nyina la wutimi ekai chese osu ehwa ya ma sabe wabatwe se eyatra 96.3 ene ya na tokru bia begina ha udi nso kru amagum kru ebeko kafra enti didi mu sister ne ko efo mu ba na me kono sister Jane unya abroba bremi makotiti anka adwo ti na makosre blender na mayam na me de agufi ni yesu ya de anka adwea no ene de anka enyiniye eno enka tete enkwala yekotia ne aprem ne de akire Lawson FM ya mie fesi kire 96.3 ya mie fesi ni ntie te sa nyede me pachai wankasa udi ade ne nyede nso wonya gidi se nyame de si kire gum pachai eno ne anka adwea obedine sa ben tei eno na me de flabrobe edi yensu ma akola no tano saade na wano eno mame nka kire ahwefo abobehwe ewo media any social no so Facebook Lawson TV on Facebook Lawson TV betu abekan ho na odi wadwenkyira ba adwenkyire no ye bekin kan e di amon e wa ha Lawson TV on Facebook over as to aso intimedian kani ani nsuo na ane na akola na no efiri wa kono na mesa so free konfo ni fie ejabo bi ho eba mesa ko konfo fufura so Lawson FM ase ako minim sa okotema enam sinana me nkotemu me wakase me yan mawo me ba yale me dinana ntia ano asa de na ye no me sa akora ne sensena no pa ebi awi ato 12 ansano abankwen me wo fase se osensene sa ya onye petre ana eno aso oda ho bankwa kana hu oda ho bankwa oya ne hwia enye yi okay enti konfo no so ka che me se me mfa ne mla ne ho no nso enhwe de na wode ebetimi me se fra jabo bi klase eye kotoje me firi ho esa ba cortes e wonso me betana ho na ekwa afi adini jaya na asaba me kona me kana na ne se ebi ana akoso ya wodi akolo
entinye no amesena Lawson FM. mina medami jemu ana nimse bi esi shesheme na wo tra obes nso me kwa kata so a menna me kasa lo de jeme wa jemia me ni ba bi akọ enti ko fuolo ana ne didi e ma mi bidi se me sha talia na ye ko fuolo ti duro ba bi na mi sira ni sala na mi kita nkura mi enu kameho de mi ye bi a obisa we ya mame enso nkura ni school ento sa me ko pepe bi enti na me de boa me malo konfo ne ma me ko sanie me nko na emom na adro die on fa ma me nko fi na emom se mi na baby fufuro akwatena me mana so enti emwa bia esefata odebabua ese utie ya jubedia yedi watudin wiasimu abrabo wiasimu abenedie wiasimu hawo wiasimu datwene wiasimu kodana ebia kafra kapremo ho unya baby anka beko nanso akwanya no enunti na yiro Lawson ebie kwan na to saudi asem bia wo bia fra ni en bobo ho na yempen puma sibre enfamro se ohwe Lawson TV nanimu a production numbers no egu ho obetimi atwro na onso wa frɛ ye producer na ya boss ne ye boa yi nua bai mini about to aso ma konfori busa me se akosia we de bra wa breadie na abani din disen na nsana ye frɛ na akosia nkan remember said be na meka maase akora no na ne ko nyina odi ne siwa eyi konfo no so ma medro me de bi wasa akora di remember no hwan ne to no me pa cha mi ana me de frɛ no remember we say na ne papa mfi me entina me woni emenye time ya me gina gula me senkaye ena me ya ni remember na kafra papa no to akoda ne din akola ne din de Frempoma Boati Lawson FM 96.3 and also they remember ka ho me pa chai obi be ni bibi ne wase to aso e enti wono konfo ne ka se ampa akola ne de remember ampa said ye nipa ba wo akwa amani hunu eno ana wo mu enso minim se nyame ebeje na me da konfo na me wo fase o ye bibi e man ha be man ntina be manam pese obehwe no be nimu ana o ka bibi kirewa wani sunti de kofasa apotwe ne bae me pa chawa nka bibi ankyere me nyense me kase na ni anyi a na medituro o ka che me se ne baye krope ento odanyame asese manyema mano ento obehwemi amamawo eti wono wonyimiye no ohwe wo ne menyem ne de me ko hospital no mamiska ama medinako na wanko hospital na tifia no maska ma dididi no mamiska ma medipititi akopem tamu a mekura baya ati mekura aya frane nkwanta epa mi fi mani babuo mitua eno na free wo mama no ama miska bi mami enye enkyerechire bi ewa ha mani bebra obukọ awo so omko waya no mu ba no demdie ana chimato aba wo hu no bebre efi wan titiem oba bi wo ho a onyinsan a kafra aduane a obedi akwada no benya aduane pa adi no onya binni sister bi kana semche ma me bomani na misu onyima boso me mako nkrum mereke wanu bi mpoda Lawson FM onya osere kontimi do mereke saa wanu bita yati o ma bi mu a ye hian kyerɛkyerɛ papa wo ne ma baako ana mienu bi ho ebeboa yen atwe yen free ene mba bi mu
nanso hwan ene bɛkyerɛ ɔno maame tifie o maame wɔ yɛfuriyade aduro ana obi na mu bu a ɔgyaben a yɛde kyerɛ ɛma nan no agɔzɔ kora etumi toa nanso ade a ɛya ɛne sɛ ɔmaame kɔtete aduro no na ɔyɛ aduro fia no aposa ɔmpɛsɛ wobɛhu na ehu ana ayɛ dɛ nti nipa no bɛkɔ nsia do no nipa bɔne nti na aduro no kura nsia no ɔde kɔ abibifoɔ suban bi wɔ hɔ a wɔsɛ yɛtwe ho firi ho kakra to aso me nua ba nti ba sɛ me kura ne baeɛ no ɔde me kura no bɛrima ne mfii me biem nti mesɔle a madamfo baako abɛfa me na yɛkɔ afuom nti ɛne ɛfrɛfoɔ mu ɔba a ɛmu ahwe ase adi na so w'ani ɛnso nsɔ ɔka kyerɛ nti meam sɛ Awurade na atɛn ɛna bagye wo a bibire sɛi ne nyina na bɛrima no ayi n'ani ɛda bɛrima no ɛbrɛ me hairdressing sɛ menye fanta aduane ni na adɛn na ana mewoyɛ no na ɔba a hospital hɔ ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ yɛyi me ɛbɛ fie na mema obi bɛhwɛ akwadaa no na ɔyɛle a ma menka nkyerɛ no ɛdi no ɛno so no 96.3 ɔsan kɔpɛɛ baabi atenae na mefrɛ no a na menya no ɛno nti na agya bobi no ne wɔnom mewo na ɔtwe ayaleɛ no ɛhyɛ aseɛ ne wɔnam kɔnya abosome mmiɛnsa ɛna mede firi wɔba a ɔbaayɛ ɔno nso wɔna menya afe na still ana hospital foɔ no na ɔmo ho yaleɛ no enti me ba pani ɛbɛyale ɛkɔda asoroma so Lawson FM ɛna 96.3 asensene ne baayɛ ɛbaa na mede mmirika na mkɔfrɛ nurse ni baako ɛfrɛ na fi apokuya na msɛ madam adewei na ɛyɛ me ba no ɛna mosi mu hunu no adewei na ama akwadaa no wagya nsuo no nti ɔmo nso ka kyerɛ me sɛ ɔmo de na etu aduro so na ɔmo ahwɛ ɔmo afa mu di nti wɔn no ɔmo de na etu aduro so na taam na so a na menya sika ɛna mde akɔgye gye sɛ mkɔtwitwa gya ansa na matɔn egya na sika ne bi nso na mede ta aduane ɛma nkwadaa ne di egya no kɔtwitwa na atumi nya sika bɛsɛe ɛfiri egya twitwa no mu obi ama wo na awɔtwe na nkwadaa bi wɔ abɛkɔgya mmienu wowo na awɔtwe no papa gyaane na ɛdɛn na wodidi alo papa abɛkɔgya Lawson ne bi FM bibi bɛ to pɛɛ eti sábẹ tó ẹnu a sábẹ tí ẹnu akọta aduane sábẹ ní nkwadaa náà di. minu aba kafra wate die ma minue na egya asɛm a minu aba yi ɛka yi akae masɛm bi ɛpɛni sɛ ɛduru amanfo so a ne yɛakae yɛanom ɛna obi asɛm safoa na hini wasɛm pono madi kae ka kyerɛ dasa sɛ mefiri mmɔfra ase no na nneɛma nyɛ fo saa ɛti bitu kwae ɛkɔ bea bi ɛwɔ inkye mpɔtam hɔ mekɔkora meyerae ɔmo ka sɛ memfa inkye kaa na menka sɛ mekɔ camp kaa mekɔfae no sɛ na ɛkɔ akyiri na camp bi nso ɛfɛ osusu camp ti because wɔ nkurɔfoɔ a mehwɛ ɔmo saa mɛmu baafo wɔ yi na obia ne saa okurom hɔ Lawson FM sabre msikasa na ɔsɛ mefa fam 18 miles menam fam twa kwansini ebeduru inchekrom na mayɛ mmerɛ na kom saa deme ɔhɔ me nim obia me wɔ hɔ no pani bi bae na ɔhyɛ aseɛ ɛne me di nkɔmmɔ na wabisa me o maame yɛ adoma ne ho yɛ na meyɛ mo hyɛ me o papa piedu ne ho yɛ papa yi no so mimi free benim kuro bi ben Kofi Ase
ene painting wa ase ho se me free benim na me wo ma me ne wo nyina na me wo ha ye kua me dokuku wa ha me hwe wani mu a ekom do nam so pani ekom de me papa samre ne ye ice cream ke gu entoam bia entoa kesiem kwaji mienu bre me 6.3 me wo so roma ne fry na inche ozo mo pa no mu die ne amfiamfia te se bija amfo die ne bi eno oje mi nsaka me ho na ne ba mi divi afi na efifire kitinkiti bi asase eteme na papa ne se o fa dia ba to ko e be smachi na so no o se mi di papa ejira papa kura koko ehweso ye bi na me kope no obi adenti na me ne nko no e me kuro mu ni ye busuere nam ko hwe no mi si ho ma hu obi a papa bo freight ma ani apa itima dada ebi ma hu obi a bo me mpani fo wo me fie nyina din timi didi wie ya na ka bi beso na de vem froye na ko ba bia me nkrofo no se ba bia no ne besi eti adidi kaska ka tembe ti so do nya abotre me si am de bema no me ya du kromo ena mu se me kromfo mienu machine a display koko su bubo mochi a ona am say na bagina me hu me nkrofo ena me je kaska wo mo ena me di tuaka na maame no akodi ni nchen paa no na ye frɛ maame ne sapon ena ne kuru so de sapon na omne sremni bi ete ne ye frɛ atimbila maame na ne baba akodi John on assembly man e ba so fufuro di bi Lawson FM ena ne baba akodi ka kire so de akoto oye bema na sa atimbila na metra konya so na kafra akokɔ agya na agu so ena o ma metra mu metra mu ye no so sore na msoro se fa safato na msa de me sate akokɔ agya nan no na msa sa de ti no yesa no se me yedi pa se o ka kire msa akokɔ agya nan esi akonya so akameka se mahunu eti matram ni je se mahunu sane di patie ena bi tu me hofo na afu ani ekom no ho no enso tapete sima ne nso no yiri ewo esane ene beposo na me kokoye adwuma me ko akoye adwuma just me bubucha ebafie me nko na me ko na me bubucha no anam de atodu nsiranim na bi mtra hyase dun sina so me enti se me so agya no a menua me medru fie a me dato ha mentimi samfa just me medru fie sa na mawura ho semo a eto me ono so me ko am ko yusu tauto ebi no frere me do mawu ai kaya time pabo ya the time na ye eti ase na kwam ena ase no so otro papa wo ya na do ko ai na mi sane no ena me pabo no pa me sa no be so jeni mu anase me hu ne me e kura ena di ka de me nan ewura mu ena me nya nyanyam furu wa bi ena etwoko me ena jarbe to mitri so ena me huna no sei ko fika fra menia awda mu se wi asese onfra ma esanfru hune mu a afra ne aka nyina fa auto Lawson FM enframa esanfru hune mu a ne aka nyina fa auto ne aka nyina fa auto bra adiye simehwe bon na mi wo and I'm from in number to say foi timi ha mi una me bo mo de mensa picha e jare kakra and na me yimiti e fa se timi so na manim nyina prepra me jo me ro pa na misu okani baba timi nua bayi a wawo na wotwe kobubucha sapre ne hu muja kura ntwayo kafra o de kobubucha ono asoa ne hu no de bia beto kwam kafra wona kum Yesu kura nkasa aso twi wo yi dabi o se ba no so dabi mini aba kasa
nti midwetwa gya na mechima na mde ato densini 96.3 na mabu nkotodwe na masoa nti mantamu a mete wɔ kasɛm ebi wo mi amofrɛ me densini mepa kyɛw so a me saa sɛ wokyim gyana ebi na meka kyerɛ wode si dunsin so asɛm paa kyɛw dunsin soa me na woatwe wo ti na ade afa aseɛ ebi a na wotiri anyɛ yie na ka hyiri na pa bɛto fa dua bi nya wotiri ase sɛ ya etimi wɔ hɔ na apae ne mogya na mɔni ho ti me free wɔ baa saa no me free kɔnfoɔ no nkyɛn baa no me saa kɔpɛ ɛkyɛw baabi ɛkɔyɛ na okɔyɛ twɛ baa no a na ade akɔla no gya hwan na me gya no ofie nkurɔfoɔ hɔ mbɛhwɛ no me ma abaya o ɛna abɛɛmu ɔmo na nam di no egya no na mekɔ okay nti me ba mekɔ no yɛ ma me 5 cedi maame ne no aduane a 96.3 na me di bi nti na me di atwa susu te edidi mu a me nam a obi sɛ a na apo obi ne na yɛ adwuma a osu obi a wawo nsuo ba ɛna ne na ekɔyɛ adwuma nti me ho ne emeye na maame ne sɛ ne maame ɛmɛ bi manyi obi a me ne bɛyɛ na mɛgyae nti mɛgyae ya me sa kwatena ɔman bomba so Lawson FM 96.3 no ma peka klama me edidi mu asense me kita oba oyale nti omo so gu mani mu asese me di wo musika me diskane hwe me bayale to omo so pamo me e wo bomba ne so me sa to a me jabubu eso enti se me ya nam de agija se wonya nsupa ka kire me no meko enti sta so eya osiako me nya nsupa o obako me se ameko oswa nko school me se medjuma dos so obi na epeja no afre me na makope di amano enam so sense ma nya me ho adrenti me benya ayefunu yale se beto wana bi yefunu ne kame ho na ba so me yem na ba bu ma da no ma ejumia na ba Lawson to ma FM kwenti Yenimwa mo ade suaja na etimi hwai etobe ha ababe akase ebuya me ya no so de fa etimi baba ya no peni ne ka chense ma de waye die ma kopo bi nche antra ya le bowa ubewu etimi balo enso kwatra obi nche ana me balo daso ewo di palo etina nu na bete se me balo o yan collaboration ela me ko ona me se lois de ma ye ni o ma me ba so le me dia so enti ba bi awo no tina ono bosa sama me di dia de ma wa di o dia juna di ohimanti ne o peni se enka oba ena obi betra chade Lawson FM eso awo chirenti ana baba me palu wo binche ti me bale so ko awona bi ko wu na strebulo awona so ye ma be palo ma be le ti na ko to school awa ss credit mi wi obetu ade so eso no ne ba ye be ma krope to afane balo me bale di ama eno no so ba de kwa me I hear for my bro to asoe tinenyi na meko efuom kopeja na bomba no makosra obo se obo ba be paso se de be ya be ya kakra ewo wodi atedro ama be balo enti asroba so doctor pedi enti abakoseblo ye bobo ono so bolete babe se be falanti di distance 96.3 dia obi baby obi so ababe omuka chebe se me fa koji na ji die de timu me ka cho mu se ji bi ko
me kɔ ne yɛhwehwɛ na adwene mu a sika ɛbɛgye me no menya enti ɔmo hyɛ dɛɛte koraa dɛɛte ne so menkɔ ɔmo busa me sɛ me kunu wɛ ɛna me sɛ me wɔ kunu nso te sɛ deɛ me ne kunu papa ne kaa sɛ akwadaa no yɛ na yi ne bɛ fie na obi bɛhwɛ no na ɔyɛ ale ma menka nkyerɛ no ampa papa no ɛpɛ baabi kɔtenae metumi de akwadaa no hyɛ akyire ɛde ne kɔ safo ɛkɔ busabusa yɛsi wɔ ɛto kwan na masan anante ɛde me ba aba fie 96.3 mu a mehwɛ me ba no ma ne nya fie nsia papa akwadaa no kɔnfo ɔbaa yɛ aba 96.3 ɛma ne kɔn de bɛgyina ɛdidi mu a mesan nya adinsifoɔ foforɔ emu akwankyerɛ deɛ na ehu anadwo bɔ 12 a na mekɔ asieɛ mekɔ mehyɛ ataale atiefo ɛne ahwɛfoɔ a mohwɛ wɔ Lawson 96.3 FM baabi a yɛnua bɛyi adurei ɔma yɛntie ne yie papaapa ne ba a wanhyɛ da sɛ ɔrekɔwo kafra yarefoɔ ama kuruman apo no adwuma a ɔkɔyɛ kora ɛyɛ agyanan kafra yɛ ma mu ade bia baabi deɛ ɛyɛ adwuma papa ɛnhyɛ da nyɛ adwuma papa biara sɛ ɔkɔ mɔm tete agyanan so a kafra sɛ nipa no yare anaa onim sanom anaa biribi ɛte saa nanso ɔkɔpere agyanan mu kwae sɛ ɛma no ntena agyanan so no ɔnyɛ bi ɛde ato biribi adi yɛakyerɛ no akwankyerɛ kwankyerɛ a yɛkyerɛ no nso no ɛyɛ bɔn ho adagya ne ba yare nti ɔba tae ɛne abadaeɛ bɔn ho adagya ne kɔ amusieɛ awerɛho moma yɛntie mfiri nnuaba no no nti basa na 12 bla bi de bla kwa me oyɛ dwolobi Lawson metumi FM kwatena ne nkyɛn saa na mede ayɛ nkɔmmɔdi ɛbɛtɔ ma kasakasa ebi wo bi a wɔsɛ mepɛ kasa no do meka kyɛ mo sɛ hwɛ sɛ maafa nya kasakasa a mewu agya me ma fi sɛ adwendwen akum nipa ɛno nti mede kasakasa eti mekɔtena brane wa na brane yɛ dwolobi a ne mabusa nsɛ bra abɔ sɛ ɔsɛ ɛkɔbɔ 12 sɛ ne ɛbɛkɔda eti mekra brane sɛ mekɔda a ne makɔ wura dɛm ti mewura dɛm a ne mawurɔwurɔ ne ba ne ho na mede ne nenam efikyire ɛsaa ɛnam so ma ne fie a metim na bia ntɔkwa na ɔmo ne meko enti me maame kɔsrɛ me papa fie maame kɔkɔtena mepakyɛw ɛberɛ a worɔworɔ ho na ade akɔ amusie no Lawson FM mepakyɛw nipa no ka kyerɛ me sɛ obi wu bi a asɛn ɛduro no asɛn ma me mu obi ehu me nti anadwo 12 no mewurɔwurɔ me ho nyinaa worɔ ho nyinaa biribiaa nim amoaseɛ nhyɛm daabi kwatere kwa ale na lele nkua no gogua so saa ale na mawurɔwurɔ me ba ne so na ɔbɔ me kɔn enti mebɛkɔ a na mapem me ba Lois mede me nan pem no bisa menkase obi ho nti me nso meyɛ sa kyerɛ me ba ne sɛ mede me nan pem wo a ɛkyerɛ sɛ tupono nim na mo na meekɔ aba nti na bɛgya me ba no ɛwɔ dɛm na medede ɔyale no abɔ me kɔn wonkasa menkase obi a ho nti menam a metwa lɔɔlo kwan anim enti menam ɛdɔ yɛ akyi saa ekoduru nkwantanan so nɛɛsi makɔpie ɛsi ɛyɛ ne nkwanta na mɛtwa kwan ne ma yɛ fast na ɛsɛ mekɔ enti mekoduru ɛsi ɛyɛ wa nipa no di ka maame kotutu aboba ɛtintim fam enti mekɔ ɛsi ɛyɛ wa na mede boba no atwi me ba ne sisi akyi na mede bi atwi ne kɔn ho na maka sɛ ɛwurade gye me ɛnsamanfoɔ mobɔ me bɛyɛ wo ba nsuo atwa yɛ wo ahyia
Bobo be be so ba be. That's a bobo so ba no etimi eye nipa be da wase. Eti edidi bo abi yesa. Efie biensa. Efie biensa. Na otwe bia na okọ baako bosumi bia ana da bia oro 6.3. Efie biensa. Efie biensa. Obi ahuda. Obi ahubeda. I don't know. Dile busu na kurani lubusu. Eti fia biensa lubusu biensia. Da kurani di lubusu. Da de na bachale akulala dronewi. Lawson FM 96.3. Kwanta. Ena bi shia uba ebi. Nos ada o prasa. Eti beba no wo sa opre. That's why we want Fabi who. Elo no se je drawing. Nefa ba kolano. Jabe beye. Eti mi wo saba abelo. Sabu we delipa. Eti abeka so we delipa. Na uni no okrumo. Bidim no won kwanta. Okay. Ena bidim di baby ya. Ena fia ba abelo so chira abelo. Be korere no. Me would chira kwa. Eyo fifi bula yesi ya bosu enso trapdoor gate ba kupe ene dadu e problem etu sha na be si folo eye adwumalo e buda da woda Lawson FM. abele ka che bi se bi duwa bi busa me wuru fiero apa bi ko chire kwanta school day dikalo the fa okwesi Methodist asolidan the bomu ekwesi awrem the kodru ye le fie de siwo enso obi anti fie what I'm saying la teach me ana dro ya bi twale be bai we sie ye enu obi eyi de ho e be sa be bai ya ni ana ewrade jibe etinulo eda be balo edidubusu odubusu oleso uri eso de gu cap wa odo eti apia water na edrola ba be de ba be no eso de ka ketere maso a ebuye bisi etise body su wajo body eno Na ninsu. Lawson FM. sala leti ti sai kabi wo ba be le dia e kabi mle esa so me awura chira kwa bi te be sanso to aso akọ be si eye ebi Me ba chaw ma me ne duro no de ma wo no. Man sesan kakra e ba akora no pom din ho ana. esa sai ba ele se otimi lu musu edro maybe leso the corner omusa konfu ba ni ma be dro di eso na wie peyesa the corner so esa bejina emulo na akulalo edetina asie Okay. edidi mo no Sabre no odi mfie sei ansa na o transe. no anya fie mi ansa busu mi isia Na o transe. eno atrasie Yo. na wi aso ekọ echiri onya fie nu ansana Oh yeah. 6.3 na ori ayelo ene didi bu ati me kwesi e oba asa mesoda hello na be banejira eti eya na mapeja akula no ejira o na be de melai atwere no no ejira ti baba akula ni jira onya fie sia no ojira esu no ti bintu ti didi mu a na be fra ne papa se kwabla enti woti ase na be brese enti aye yabi adaroma eni ejanuma adaroma eni abosomo atwe anwahia eni bi kulo mu afiefi su ena dakoro
omoda roma me ba no etimi agina etime ka sa no say eni e wajira dia eni e ba no me ba be pem ati ebra no nyanyina e de nyane ba sana asensere no so ewo asensere so tikoi asensere no ewo eso se no entisa first na osana na eyendende tse obi awu no se no me wo se osensena na mamuano na me butu de so te sadie Lawson FM 96.3 ti me butu de so sa bi de le de pamua ya la be fele se druwa etimbiba ti na me butu de so ti me dru be bi de padomo wa na ba ti me hu akwatara be se de be ya obi wuru arfo se utie o kase free so dia Lawson 96.3 FM na o hwe kasa mfonin TV dia Lawson TV o multi TV decoder so bo modern se on san kan ya best kan ya na onsa etumi akan yinu e ba sema o kan ano edin asemo atono o ya kwada ka onyiye ne nso waso abebrese owiase ho akire ne papa wa brabom minu amomfa akwada no Lawson FM video kakra itwae no momfa nto TV de so na ahwefo a omo hwe no enhu akwada no sene ye disu esitie akwada no ba yadwumam ha no onete ho no na mo se duku bi bɔ ne nsa se omami amfa duku na mo ne nsa na ɔwe ne nsa wa wi ni kokromutira ma ɔno ɔya akwala ɔne me kokromutira kura ya epe se obrechi so ɔkɔ a ɛno ane se ɔkɔ ɔntijai akwala ye kana sem no oni na baabi a woduro no kura no nyame na ya adom ɛno woduru saa trafem mfie miensa enefa ansa ene utumi anante na ne nante no kra no ohwa enkoyie ena untumi nso nkasa duru bia na waye nene no bibi sa Lawson FM minu abayem fa ne se obi ama wo paase dia obey o de ne beko pe die num anaso obey ne dey me pacho ena nyina me ko twetwe gya no enti me ko am de ne shade me manage ani TV a nam de na shade save ka fras me nyeska anto pampese amono me ne me badie o jale na ya no di bi asra na ho 96.3 benu ya utie mi ahwe yemfa nse obane akode enkadie na be so ba eni akode ya na eba se woko na wenye aduane nso amena ania wako obra wenye aduane amena ni pen se menye aduane amana me koko fili emo sauna ato aduane bitimi ba sabesra ma be mo 2 cedi na be fama akola no be koba na ma bechia kofre mo 2 cedis na 2 cedis na meno papa satam ne na fena me ma da duane be se wonya efie mi ensabusu mi isia no o ma da duane anu oni na yemfa se dakro wagya no ho atunu akona banakra na nan a eno so na ende eno nti me ko a me ma eni ma melo yenu di nkomo ewufitie mu no 96.3 o ka se bi se dru baabi na kom de no broso a ya na o ye sign bi ne no kura no mantemu a otie no
ɛno so akɔ dane biribi ama ɔmo ɛyɛ a sɛ wɔte hɔ nom a na sɛ kɔm de no sɛ serevɛtire ɛna obɛnya a anaa daase tire ɛna obɛnya a anaa kyɛnse a wɔde hwehwe fam saa yɛ dede etia saa na akonnwa a ɔbɛpia akonnwa no na ɔtwi n'ase na ɔyɛ diam na ɔsu na wɔka ne nsa enti mama ntam wɔn a bete no ebi wo mi ɔmo sɛ ɛna deɛ yɛante remember nka o woyi ne firi hɔ bɛsɛ amɛkɔ afuo mi de ne kɔ nti ɔno na ɔmo de na yɛ tam ɔyɛ saa na yɛ sɛ abɔ 12 sɛ ɔyɛ saa mpa bɛhwɛ o tam no na abɔ 12 baakyɛ ɛdi no edi fi sɛ wo bɛyi wɔahyia bɛrima bi amena sɛ wopɛ da baakyɛ daabi sɛ obi mpo ɛfrɛ me sɛ me ne ɔwɔ nkɔmmɔ a obi sɛ mekyerɛ no sɛ obi a wawo a ne ba yɛ yalefo a wɔyɛ nsuo ba wobɛtumi wɔɔtɔ aduro wɔ gyii wɔɔtɔ bi wɔ wobɛtumi yɛti nipa no ɛmfrɛ me bi mewɔ me ba no meyɛ obi a meni no ɛwɔ akoso mu sɛ mefrɛ no a mese nana mawo mi deɛ mawo mi kita yalefoɔ maa ne ka sɛ mentwa ne foto ɛnkyerɛ no mema obi ebe video akɔlaa no ɛmaa no yɛfrɛ ne sister so enti boy ne busaa me sɛ ti sɛ meboa wo a wopɛ ɛna me se ɛna ɔse ɛne ɛma me ma wo kurom hɔ ɛma me mɛte sɛ wa poison akɔlaa no ɛne ɔ poison a mɛma aban akyew tibi a bɛsi yiw tibi a no asɛn de bi 2 million ɔsɛ fa kɔtɔ aduro ma akɔlaa no mami sɛ wasɛm ansa no wakɔ anim agoro ni asɛmpɛni aba wo tiri mu da sɛ wonya akora no anka wobɛyi no afiri hɔ ɛno deɛ maa me tirim ɛma no ma atirim so wae nyankopɔn ɔbotahe nti a ɔbɔ obiaa kɔkenka baaburo mu a ntɔka kɛseɛ bi si Israel ma mu ma Israelfoɔ kyekyere wɔ mampo wee na Israel mu no kafra woyɛ yɛafoɔ te sɛ kafro kwatani a ne apamo no ate kuro no agya ɛma ama kuro no mu firi sɛ ɔho nte ɛso kɔm kɛseɛ baa kuro no mu no akwatafoɔ so ne nam ɛma Israel ma anya aduane diiɛ ɔmo te kuro no agya ɔmo wu nti ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛkɔ ɔmo na ɔmo ko ntɔkwa no nsra bɛm ɛsɛ all die be die ne bra ɔmo kɔ no kafra akwatafoɔ no nan ɛnyɛ gyeɛ a ɛkyekyeeɛ no ɛma ɔmo na ɔmo akofoɔ nyina adwane ɛma aduane a na ɔmo ahɔɔdo a ɔmo bɛdie nyina ɔmo gya ne hɔ saa mmerɛ agric minister no wɔ hɔ nkɔmhyɛ de bae sɛ ɛkyena sesɛ na aduane abu Israel mɛm agric minister no kɔgye ho akyi sɛ nyankopɔn bie soro mpoma na wahwie aduane kora agu fam a ɛbɛdɛ na aduane abu ha odifoɔ no ka kyerɛ sɛ aduane bɛba nso wonni bi ɛberɛ akwatafoɔ no kɔpam akofoɔ no ɔdi mmirika ɛkɔm de ɔkɔpɛ aduane di na dɔm no twi faa no so ɛno nso agye ne wuo ɛna ɔde kɔɛ enti nyankopɔn wɔ botaeɛ a ɔde ba obiara sɛ ukura bibi saa ɛma ne haw ɛma ne nyɛ wo fɛre ɛma ne nyɛ w'aniwu nyankopɔn nim ne nti a ɔde akɔla yi ama wo ebi a ɛnam akɔla yi so ɛna woyie yɔ ɛbɛpie wone aba ato aso ma me nti ɛba saa ɔmo sɛ wɔni hɔ a 96.3 wɔni hɔ okay na anadwo nyinaa saa ne wɔyɛ nti mekɔtara me papa mu fie hɔ no me papa nua baa baako ne yɛfrɛ no Yaya ɔno nso ne me bɛnya ntɔkwa ɛwɔ akɔlaa no nti sɛ meba wo nkyɛn a ɔtumi sɛ menni ɔyɛ sɛ a yɛ akɔlaa no firi ya na akɔlaa wɔba wo nkyɛn ɔbɛyi wo
ne ba yale edi ama Lawson FM 96.3. Sami ebaifu a eka me ba no kene kale no kmeyi fi sami na mo a obi ti me hia me ka che me se we na wo ni no akola we be dalu odini aba be kai ti ma be ka se me ba no anyi oni no na yale na abetu no enti so yo ni na ona ni woni no no anka me so onyi woni so a me hwe no amu woni no aye nipa enti me da empire me body say ewrate samayo body bia fa chebe na ba woni no wonye nipa e ba de dance Diapo Abransamedu Katare. Ye corner you could rope a jawuni sufreo. Yemi bisa e umi muni se inti yenu ya benso nya Abraham asini no ana. Edi enkwa ena waya so hwe ti se abanoso. 96.3 Tine erade ukrane nsem koto ani asrewa. Opa ucho se semfum subi ena waya asotwe na doso abroso amano. Muni mobo na yini frisa amane ne hawimu. Kamuye ka semse katu asikafo. Nenso akoto onibie eni mubrodi. Baby adrun de erade wonkwa eni eni daso. Yaba ti usre nyankopon ses waye boni bimpoa. Onfancheme na wansa akulane yawe na ma obi anu se enso balo otimi anati enti dede mwa nesa kweshia obi wa asuru maso hospital omo ade ye kweshia hospital no omo busa bisa akosu ya na de aduro na ade ya obi ka chene se enro ne dosu de obi abechire bibia midipa edeye obi ti meji mesika osime ko fe adura blue eduro ne mebi Obofo ni maboa ya afo. mi woni pani subi Edino to asumini aba. ti de me kwesi yawa de me kan se brade woni bi se mi nibio me fie de ana mi kru fie so de ana me papa mo so fie de enti samaya boni a awrate fa cheme na kamehu na me nkomla Mini aba o obusiafo. me pa chaale Wenuanom me wa nuanom o papa. me papa di wa wus me papa nuamo Oho o maame. me ma me wo Bra wo bri hwan na so mu kakra. obi aso mi mu Yesu akofa musu. Wafa. Anati say obi aso mi mu sa afesu na ya do efua se mi twaja na mi nya be deska na mama be de akodo amame na mi amapam edua me banche Unma pampa. pa se sa wuchirenti esamu adwuma bia ni wa minimu ye eso me balinti me nsa be ya yanto Na ukrunso ebra o kasa akola na timi asore dia ne ba no efiri ho emwa bei eno de boa wo akola no ho me ka kire no ye peti bronya ana otde emu sak ebremi na anwanka ho bibia nka enti sister bi di aso to dia me kone ho na sister ba ko nso di abrefi ono nso
eduro dia me kɔne ho ti me kɔ sister abrefi ho sa kuya me ba ne yale ye no ma to me ho ne manyina sa me de me ba lo nkwa tentoma kura de chichire ba me nibi sister ni ne ntoma epo ede maame enam ko chichemu na nam de chichire akola no entoma ne betete enti maame bi so o e friend yema ono so maame ntoma sini epo eno na bitwemu na meyi esini maako no na de chichire akola no sabre no kase obana yare enko edaso ho pepa chai uje 3 years edaho me je 3 edaho me say me ko pepa bomba ne so a oboba be 3 million ne so bo so be so da be di wo mo kraka etino wiase areho papa yeto aso na yede nkomo no abawie no sabri akwala ne papa owe akwala ne papa de mo sa kre bebe no me ga ni da so se ajira da sesa enti obehwa akwala no na da bi alaba me mo ka se me fa akwala no enko court da by emale krata na so ma me de ko FM station bi sa omuna bi dwane beto omu a omu bedi ma asem amame omu so ka kire me se adiantina akura me friend remember from Poma ela se mame me na me da bi jemu di ashishi minti o se ade papa se freno elika oso freno elika ena be se edi no nyese obrame ntumo oframe foso eno ase akura ne di elika from Poma boati na gaje ne se ye nto akura di awo foso ne me woye o mama melentuma kakra enes kakra no de ato bibi ama akula no wase ai mini bi mi nkoria wanya akura ne ma flo se akura ne dide ele ka from Poma ompe konfa frena jaye de met mi anu no FM station no be de ma asem koda o omuzo se enye tumanko a ne de to bedin na wafra me fo so die eyedin to ana so ga che mo se enu so nti na me se blofu die ne di me fan freno me freno remember from Poma Boate enti ediwa mo ani ma asema ma na me be fi me bedroom fi me kuru tutu powder egu no sawa dibem fize yanso asimu na akoyese minua bianka okopeso jamu kwai okoye ya amfano na ye ofanso obebo amane no oro so obo si kofri so okopeso so jamu kwai ya ready to one ese so instrument so ya amfano cheze kofri ko wa we ni tiro ya amfano enti ukuru di wada patwe ezo okoye ya nso enti basanu ana me ko sister so na sister so me show na dia menya mo so bi anka ana so senyashi me ye dwetini ti mama wanwa eni je ni na fakono anwa mo mankola eni wa me kula ne be fi o oba stress dia sa edi akowu ana msimetanfo unyanyame
efiri sɛ mpɛmpɛn so a nyame de akwadaa na bɛduru ɛwɔ ne fie nso mɛnwu aboa bi nso ankyeme a nti mi nim sɛ nyame bɛma bɛdi metamfo so nkunim nti dede mu a yɛwura general February March ɛna mi ti sɛ mi kura dumnefo ɛna mi sɛ kwapra poso bi aso a wɔsɛ wɔbɛba ne bɛ kakra ɛna wɔde mmɔfo yi nti maame fira asoroma so hospital ebusa sɛ kwapra bɔ ase di sika bɛto sɛ mi bɛ gye akora ne duro ɔmo se dɛɛbi ɔfɛ sika bɛto wo ɛna mi bɔ bɛli a na mi su sɛ mi yɛ furu ɛnso asa aso mi mu ma bɛtiri ɛnso hwɛ nti abaasa no sɛ ɛna ɔyɛ alɛ yi abi yɛ de na bɛto asoroma so hospital nti bɛfra yɛ ana ne fo ani edu nti ɛda bɛbrɛ da ne da no nso yɛ fiada nti mebrɛ da anɔpa mefra ne la na ne la ne kɔ ɛna me se ɛyɛ kwabla nti sɛ si a wo so wobɛboa me ɛna wasɛ adu mmɔfo yi nipa no ɔfa ɛre ka kyerɛ me sɛ nipa ewu a wɔsɛ sika 96.3 wɔdagyi yɛle abɔ no nti yɛde no abɛto gyi a yɛbɛyɛ no operation nti wɔn no yɛ ɛsɛ mate nti ɔwɔ na bɛfo ɛsɛ bɛɛle nti asɛm a bɛka yɛ ne sɛ adɛn na mofrɛfrɛ me na ɔno dagyi deɛ moopere sɛ memla bɛhwɛ no akola wɔyɛaleɛ wɔyɛ fii me wɔnsi hɔ da wɔyɛsi hɔ nom Lawson sɛ FM akora bɛ no waduru 96.3 sɛ ɔbɛyɛ dɛn sɛ ɔno deɛ mofrɛfrɛ sɛ memɛhwɛ no na gyee so monim sɛ yɛmfa akora ketewa ɛnwura wo enti sɛ ɛyi ne ba fie a mɛba abɛhwɛ no ɛda kwasi ada yɛyɛ no operation mebrɛ da kwasi ada na nurse ni baako afrɛ me remember maame miss madam ɔso ni mo bi ɛfrɛ no kwamena boate me se ane ɔse wowɔ hefa na bisi mi wɔ afuo mu ɛna ɔse afuo mu abɔfo wɔ afuo mu yɛ de na bisi mi twitwa gya abɛtɔn na twitwa gya a me ne me mɛɛda ɔse ɛneɛ woduru fie afrɛ me nti mebɛduru Lawson FM yɛnimwa na bisi mi deɛ mewɔyɛ mebaayɛ yalefoɔ nti me nipa ne mu biaa meka maasɛm akyerɛ no nti maasɛm deɛ meka kyerɛ nyame ɛna sɛsɛ ayɛ me akasakasa nti medam ne maafa anyɛ akasakasa a mewu agya me ba nti mekasa ne bi atumefo ebi sɛ amonipos ɛna akyew mesɛ ɛntɔwɔ a ɔmsɛ deɛ na akyew monipos mesɛ ɛntɔwɔ ada kafra ɛyɛ kuro ɛsan ka nsɛm bebree sɛ wo na ɛtɔɔ hɔ a kebi akowawu agya wo ma ne wo ɛnsume deɛ nyame ɛbɔ me ho ban nti nyɛ monipos ɛna akye me nti meka saa na mekɔ nti mebɛn sister aso ɛna madamfo abrɛfi Lawson FM nti mekɔ anam sɛ wodeɛ mabɛɛ nipa nti wodeɛ ka kyerɛ me ɛnam sɛ anaa nurse wawu sɛdeɛ wokae deɛ neɛ wawu ɔsɛ adɛn nam sɛ ɔwawu sɛ ɔwu yɛ ankanka nkyerɛ me sɛ memɛn nipa nti wawu ɔsɛ neɛ hyɛ ɔwo den nam sɛ medeɛ nyame akyekye me werɛ dada ɛfiri mmerɛ tenten a menwuiɛ no
me wu bi adɔfonom etini ekosi ya de sɛ ya papa Kwabra Boateng odaya I'm sorry ti bo amane sa no ena eyete wo sefie na me rese case ni si kwasi adano ebusua no ebeka akire ma menkai ya hwefo mo amohwe wo Facebook Lawson TV na mohwe wo TV no so no yewura Kwabra Boateng ena ne mfuni eda so a mohwe no ya mabusu nyina ya akọ ewuse we aye kan ye kai ewusua ya o nenso asem binti sere be na tiefo behu ye no kraye di enti na ye de yewura Kwabra Boateng a one ye maami ye ne twem komosisi e wo ne ba kafra wadane yarefo yi tienua Kwabra Boateng ono da mfoni no so no Frank Ejei Boateng AKKB odaya wan sorry eno achi no asem bi wo ho eno nti ena yede ne mfoni abeto hoi ebi se ye busua no se ye Kwabena yire no mo a ono won wuye no omo se yi maami ayipemu e wo pipi ho mini abato aso intinese fo no ka kire me no tamu a ode mo ne ba ne de se wo be ko school mu a madakura ba frɛ me phone so abeje ne ba abone kon okay let's say adwen sakraba eda ya wada ade be chi fiada ama me kunu e ko ya wa me bi ama che me da me kunu ba so kolani mu wa yese na de be chi ifiada ya wada no anopa so me bani mu e ka say remember so ma minya de da di se wonya de anyuna no mami pusansa kwamna na akola wonni mushi na ufano akasi
na wo pa kyerɛ sɛn ɔsɛde aka deɛ ebedi nkɔm ɛna meyɛ sɛ mate mepakyɛw ɛberɛ a ɔbaa wo nkyɛn no ɛberɛ a wone no ɛwo yɛ akwadaa yi a ɔbɛdu saa berɛ ɔbaa biara sɛneɛ yɛwo ɛwɔ akama mu ha no ɔwo a yɛwɔ berɛ bi ɛso a bɛrima no ɛbɛtete mako ɔbɛɛte mako na naso ama na agudua no so abrɛ aporo ɔpɛni nya wo na mesiri wo na hwayɛ ɛkwan a ɔde me faa so no na ɛyɛ nti amame ne na ana na ɛkyɛ sɛ makuru nyinaa abrɛ aporo nursefoɔ no ɛka kyerɛ me sɛ ɔmo yɛ me family planning ebi adakuru bi bɛrima ne bɛba meka kyerɛ mo sɛ family planning deɛ mɛma mo ayɛ mi o ɛnso m'ani nye sɛ me ne bɛrima ɛbɛhyia ɔmo busa me sɛ deɛ nti na me sɛ na sɛ me ne kɔda na menye mo a deɛ bɛto me no bɛkyɛ ewi nti sɛ me kunu kɔ adwuma na ɔbɛbɔ me punu mu a na me bie punu na matena ɛkwan no na mayi me ba no ɛsi me na so nti sister bi de Naomi ɔno nso kyenam ɔbɔ so ɔbua wama na abene wabɛda sɛ Naomi wɔde onim deɛ ɛhyehyɛ me a ka wo nkasa o hwɛ bere a mebere na sɛ meyɛfunu nso nyɛ o bisa akɔ wo foforo a mede bɛfae ebia ne sɛ nka mene ne hyia a mu a ka fofie anto ata a ɔde awu owuiɛ ɛda adwoada anɔpa bɛɛ 5:30 gya sɛ yene frɛ me ɛka kyerɛ me sɛ akɔsoa wate de aba meka kyerɛ sɛ nanam ate ne dada nurse ni bi afrɛ me aka akyerɛ me nti mate sɛ kaebie ɛno ɔsɛ neɛ nyame nhyɛ yɛ nyinaa yɛde ɛna meyɛ sɛ yiw ɛna meka tee kɔɔ no nti me nso mefrɛ nana no ɛka kyerɛ ne sɛ asante amammerɛ ɛyɛ amammerɛ anya mpo ne fie yɛde kyia me ɛdi sa anaeɛ ɛna akorɔwura na nantwima ɛnsase mpempem ɛyɛ me kurom hene me maame ɛpapa no no nti mentimi mfiti me maame mu akyi na me nkoa menyi mfa ho sɛ mebɛkyia abrɛ koro a meda abusuam ampa ɔhene no nso gye tom ɛde nsa ɛma chief a ɔne me ɛnkasa no keebi n'akyiri bafo ɔde nsa ne baeɛ ɔmo baeɛ no na kɔmo de me ba no nti mepie sɛ mekɔtɔ aduane ama me ba me baeɛ na me maame ɛne chief no ɛwɔ me dɛm me bufu me maame yie ɛsɛ nipa a ɔne me nkasa na wonya me obɛkume ɛyɛ dɛn na ɔbɛsi ayi a wode ne wura me dɛm na kyina ɔde biribi ya me ba na meka ne sɛn me maame sɛ ɔno deɛ onim sɛ onim akɔlaa no ɛna me sɛ onim akɔlaa no ohyia me na akɔlaa no hyɛ m'akyi anaa wohu me a na wɔsere me enti maame kaa sɛ mesan hu ne biem na wɔsere me a mɛbusa ne saa dɛn magya manan 7 mu nkafra magya manan agu me ho anaa madwo nso agu me ho enti na wɔsere me mɛyɛ biribi ama no abɔ me na ɔbɔ me a makye no atom na wɔno ɔmo bɛse na yie no mesan ne madamfo abrɛfi ɛne me papa ɛwɔ faase yɛfrɛ ne Kofi me ne ɔmo kɔɔ anɔpa no ɛkɔkye abusua no ɛne yɛsan ɛbaeɛ ɔmo kyerɛ yɛ sɛ da sei yɛdi na 96.3 yɛsɛ mate ɛda ne so anɔpa no me kɔɔ me ne madamfo abrɛfi ɛna Kofi ɛne yɛkɔɔ
yɛkɔɔ misu na meba nisu misu na meba nisu me nua baako ɔwɔ ɛyɛ A3 cry friend Brescia ɛso no teacher upon also hwɛ dwumadi life na ne raho papa timi ka che nua bɛ sɛ ɔmpepa na ne wam so na nyame tiase eti toaso timi su no na meba ne susu enti wana papa bi ti nkyɛn papa no sɔle free abusua ne mu ɛbae ɔma akora ne tensi bi sɛ ebi a na kɔmode no timi mfa nkɔta aduane ɛma akora no meka kyerɛ papa no sɛ akora no didi ansa na 96.3 timi nim deɛ nti a wɔsum ama jaase yene no no ntebo jaase yene no nso bae me hu no me kobu na nim kotodwe achia no ana osaade na akora ni susa ebia na komode no ono nso ma me 50 cedi samenye fanta aduane ema akora no na emomo awia so mo kɔ apatase na so ma fa akora no 96.3 anyashri so bia ni mu sɛ akora no yare ma me ka kyerɛ nana wona wo ka sɛ yo ebia no abusua no obi nim tie ono kebi na chiriba ono de minim ni din ono nso wo kumase ayi me re fibro no enyewe o kumase ono nso atu ni bottom ono me kwagina animu ama akora ne 20 cedi enti me koneske kura me 800,000 enti area no me frɛ me bra prince frɛ me papa nkrofo ene madam fo abrafi ya nkoduru wantem die yɛkɔ na abɔfo yɛkɔ chiaye obi ama yakɔ aba na mpɛsɛ obi mpa akasa munyi nsu enom Lawson FM enti ma me bra no kra ne abrafi omote wa omosore so omoko enti esanse ke bi no awo bapani ni efrɛ ni Evans ne babia no oba behwe ni nua ti Evans ba me nkyɛn obaje ni nua no ɛbɔ ne kon me nua ba yin mono ebri na yenko nana no ho na yen no ko twenkomo entia danse ana wasema wo kan ye gidi enye na fe yenko tia danse mfi ne ho eti bra be ma no wuye no ekotwa sɛ oba no omde din kwa ye krata so ana sɛ den si e me pacho enu nti na ma me akire mwasi na otweda sɛ de na ne kan eni nti ye ko ye ne bonsa obi a na yase ene ye sole ko ye ti asole ko ye no edura ye ni tam omo ye poster ni mi no Lawson FM ba ku ba April enti mi hu April no na sa akora ni din enim tema me black lanso me de ajama bon enso akoso I remember no wa me hu and I remember from Poman enu so wo mu a me hu e wono me hu akora ni din me de krata ne ko mete poster ni bi eto ho na na me ka chem se no kre akora ni din nim ti poster we no mistake wo tomo be ya foforo omodi akola ni din ebebe foforo no nso baaye akola ni din enim mesa ko moringa ho ne wofa baako woka chense wofa owu samaye poster no moyi me ba no efrim esenso aye yale funti muni bisa me boka ebusia no be pese mmechi bi nti moyi me ba no efrim enye awrade den se moyi me ba na firi mu a mate me ma ono so ka chem se no kure akora ni din nim enti eyi no ma ko pacho kasal enti eyi no ma ko eduru ono mo amesresre mu nyina ka chem se obi ani din eni krata so di
ɛyɛ dan ne ɛkɔ na yi enti no yɛnkɔ enti maame kaa sɛ daakye asɛm nti poster no mede etu no mɛte agu nyame nso mpɛ bɔne efie a na metimu wɔ me papa mu fie hɔ ɔmo de koro ɛbɛtale hɔ ɛna metee ɔmo bɛyɛ yie no ɔmo saa de koro ɛsan bɛtale wɔ biem ɛna no nso me saa akɔtee ɛna mbobɔɔyɛ na mede asi 96.3 efiri wɔ na menim sɛ munim sɛ akwaraa no yɛ yalefoɔ ɛma a wogya asɛn no woka kyerɛ me sɛ akwaraa no yale ne nti sɛ maafa no amma na ɔtwe da no ase a ɛnyɛ hwee mekɔɔ madamfoɔ aso hɔ na ɔtɔntɔn bra baako firi safo oduru ɔsɛ an wona na ɔtwe da wobaayɛ a wobɛgye nsa abɔdeɛ ne fa egu wo bɔtɔm enti maame rekɔɔde gu me fon so Lawson FM 96.3 ɛyelaayɛ ka anyɛ sanka no nso mewɔ ho adanse ti di bɛɛ sɛ ɛnam sista aso deɛ na bra ne ka no te ɔseme deɛ no ma aduane na meetɔn no ɔno no ma so ɔnam sɛ bra ne se na ɔtwe da no yɛse mabɛgye sika ne fa ɛno nti na ayie no ɔmo pamoo me no ɛno na nso a ɔmo abusuani baako nso bɛka kyerɛ na me so sɛ yalefoɔ na so ɔmo mpɛ no a meme deɛ mepɛ no enti mɛfa to ɔmo yɛ ayie no wie nyina la me hu busuani a ɔka kyerɛ me sɛ akɔsoa gye 1 cedi fata aduro ma akola no mate manya ne ntie sɛ abante ya one no we ne ofa bi edi we okunya sotifo de bi o mukrum ho odi ede ehene me pacho ya jase hene wasafo yo producer fre jase hene mai na ye ne ntwe komo na ehu ne enua bayi eken na me no wie kura no edie na opese yenye ema me pacho momuame me sasuno masofo abolata ma me se me financing stress risk asolibiti says the omo okasem omo black lani scanibi asolibiti sepe matedis omo nsote omo black lani scanibi they say when you say no me pacho say mi ni bida ho fi sasa atam no na me korere akola na dwenim e wo jin tinu ni ska me de ko yo Lawson FM yeah say yen sabeka jase hina opani yamwadwo hello opani me pacho yamwadwo eba eye Lawson TV ni Lawson radio so yeah ajaro na umpum eti say ajaro fawo ababa we bi eti anim ha yede no etwetwe enkomo na ababa de dinde mini ababo amudi no akosua tawi adodo na afre no akos ochiremu a ono wo faase bi a wanya ne ba bi ko eye kwabra boaten awoba na ensem no ekoso ni nyina ya na obobi so kirewo a ote bi na onimbi brajo penny etisa na setisa na wamye hu adwenche etisa nso a kakra woka efa ho no na wamye tiwo yetiwo ja na me o wale kashango ya na monene oneno we but one akala no akala di when I have so ne wo kasem no aka baby me ba cho akra wadaruma ababa wo chirimu a abante no ye mo amfa ne baidin ama poster so na akola no so asa busua woro no e de na mo no nko a na obre no kro bi na o oh so okase en fait
over everybody. Now, it's not a show ship. Oh, so which is the ground? It's 96.3. na mo edibɛ na mo de ɛma akwala no o papa man ele fez de cá meka me bra mfie nwoche mami bacho nyabutre me pacho me bufu me kyerɛ sɛ nyabutre mati merci aí no Eurano Lawson FM 96.3. Me give us na kile mami no na nikia mas because that time no dey go and say mami ne ka say me tro papa ni aha ati owu ya no ama ko si na ye je ama dama ya no ama ja na me pacho papa de free mu na busua mo akobɔ mo bɛyi mo akɔma na aduane adi kyerɛ sɛ mo ma na bibi kakra to bibi adi oh they just obi a ni pa ko ana de odi na de so anya juma na me pacho ekwan bɛ na no ni odi na de no ɔnya adwuma kwa bɛ no fa so didie odidi Lawson FM. Okay, only the next job because only no what only the electric in the anti ɔno na yire ne mba no ɔmunya bibi kakra didie akra only the because no nti akwa sɛ busua no muni kapre era no odi na de so ni kapre no onu because what they are going to have we know yes they are going to yes Berman we no de akola no e bai Berman we ya na mi hu sɛ akola ni din ni kratem no me ba ja se yene wo o ka chem sɛ no kore akola ni din ni me sa ko morenga ho ono so ka chem sɛ no kore mo ba ya krata no foforo na mo di akola ni din abem akola ni din ni krata akra wote like yeah that I know see my one that I saw for together so mo ka sɛ mo kwa foforo ba mo di akola ndi bebem oba so kura krata miru no nso sɛ dada no ba ko date chinji ti dada no foforo nyina nso ye hwɛ no ye mum de ehunu akola ne din akola ne din wakata no so na me din na was na me ati no no I no se won pesa din no no se won pesa so di na to de ba ye akra ba cho kafra ewra si din a de ma akola no so won pesa din no na ko fa bosum din me pa cho mo kasa mo boa akola no ma hu na memene da me no mo te kasa mu ja so wo me number wonti me kura na obi ba kasa ka che ni se o mu sam se me ba ni din de sen akola ni din de akoso afren poma se remember ni mpo ana mo mpa wo de akoso afren poma so ni klata anim akoso afren poma na ne papa de to no akola na klada ya kwasi ada ana ne papa ma ne frempoma eno na wo de remember frempoma aboat ja wo remember sem no na oso papa ma ne brofudi papa ne ka che mi se ya friend elika ni nsunim elika frempoma elimutu na elika de erika ana elika edibia ni musana dabi akra edibia ni musa akra wadaro ma sese dabi aduro no se yakase ne mo twe ne we a enya de a ebetumi de nsiesie bia ba me pa cho waye peni a wotie adwa so yi 96.3 wadaro ma kwan bɛn ne be fa so betumi asiesie saase mo yi na de asomdua ba
pacho okay chima no na mpo a chima me ho abushina no na ane de odi ade ni na me ho wo mo na yes ya na wonte akwa ho ade nti be she bia no na ba de metro yo nana wadaruma nyame pa efiada edi animu yin ke bepese na odi ade Lawson FM. ene abusua ni nyina ke ne mu hia ewe adwuma mu ha pacho akwanya beba okay me che ba ni de che ba de me tu kwai ato de odi ade ma bana ma ni na so be na kwanya ba dia ni che de na me ya ni ma kwanya wada me ko be ya wada na akra ugwa de ana mtese mukada wal mukada no ana ko no yepesha ya wani ne ba ko ya ko ma sha ko sha wani ne ba ko nti ani bota se menya kwa na me boa ai olma wasemi asem ofa bi orensa enya de ne obenya kwa agina so arensa waka se ahye kotoko le se kotoko fa so ekura me ma me ewu na ma be so an na mpapa ewu wo ka na yo se ne edunu akura me didi matem enti me dia ko rensa be pa cho be bia tro de e bi nyini se akura ye to zafro ha obeba ana mtese sada na mo ye no je menya kwa ma sa ni yo ne maka se ni odi ade no ani oni na ka no me bo mu nya ma na ya ke kwa be sa so nti na mse be ma no china pacho mata me da se pi akra ye nwro no pi enti kakra ya wakan ya e be fa na ya hwe anim kina why ati ye da se de ye akra de ye yo ati me da shi yo nana jase ena ye no ko ja kasem jase ni safu jase ni ono ena ye de no ekotwetwe enkomo no binua nana ya ewo Amsterdam onso jumadi ewo di akire den se wo kaka woni erehwa buruchire di anya sanketwa wo nyina to aguso ena wonum etie jumadi eno mo hwe ni seya ma memra ma bedwa fo we na omonso ne omoteye obonka bi enche mama binia bema mama nua ba bra oho fe foke that's him sana memu ade se bibia foke that's him bra meraho kafra meraho ne se me oba na wo hwe abanadi a awo baako menua bai edia arehu yie papa nyinsemu enigye wanya bi nyinsemu enigye wanya bi awo mu enigye su wanya bi na bemma wonu oba da wanyam abosome nkun 96.3 wo fan se wo baba ha no e wa brabom anase wo fan se wo mama nenigye ewie epeye enu na chi no esieye wonu kwa na oba ne kwame kwa ne misuro esanse ekese ma wa kukuduro ye no kure oba emma ye wa kukuduro ne mema da kaka binsam na yamu wa wro hu nyina wadagwai edafo alele nkwen obekọ echese oba be me be shi oba ne so te sen obedi ne chi na kofie eni ntino onya kukuduro mu oduro sa emma sa na yetie moya de o na ubo hu adeja na wo esiye enye ono a ne bani ntira ne bani ye die ni ntia o so se akwala ne sensene a ne wo butu ne so te se akukọ okọ abu ba ma fa ho baby ba ma fa ho sabre kure na mo sintwedwa aha eso enam se opese ne ba no ehu to ne nti ekwan be fo so bia ne ba ehu be to ne bia no be fa ene ye ma ya badaye ene yesu ya ewe eno no ne wo se di abenesa bepem sa bebe men so odi afrum me de ni wo na wo ne de enye me de
but ọkọ but ebusua no nso mu hun sɛ ana mo te sɛ wawo ba Lawson FM. sakwa no 96.3. gyina ne naso a daakye mo betena mo nsa sɛ oh kasa mu yɛ nua kwabena boate wo ba bi wɔ hɔ sese on na minister sese on na MP sese on na doctor kɛseɛ ɔyɛ lawyer mo bɛka mo ma yɛntu nipa gyegye mu debita na nipa ni bola nipa bola ni nipa emuda deɛ mi yanso ne sɛ akora no ɔna o ona akora ne na ɔna awia ɔna nwere ɔna nadwo ɔna ntababa we ɔna bi fi so wo akora yi akora ne sensini a wɔyɛ sɛ nyakora ne na ɛni nti no yɛbɛsrɛ nyame sɛ onyakopɔn ka yɛ ho na nka akora yi ɔsesa mfinity bien na baba wa no ne gye enwe peyo me da se pipini aba yanko prophet Joseph Mensah hosisi a na comment e ba no Lawson FM. ana akura no ebi se oye nsuo ba ebi kura se obeda ne denchem biso obeda ne onini na prophet Joseph Mensah fa bible no hwe mai se eye no kura se akura no oye nsuo ba ana yare na eha no na akwadai obenya hoto asa be nipa prof ya bo adum akwa ba mejo so bra fi minim se ohun ye nyame adum ya sa ba ha aha ye dia ai aba bia e baby ai no kre prof ma yehwe bibi kakra okay akola no nidi ni design your friend no remember okay Frimpoma Boating akwapa no ka for Frimpoma Boating how be ha no na manfo adwene mu ayom kwesene ye pese ye hu se ade na ha Frimpoma no eye sunsun hu ade embra misenifa ya ade ankasa na ha na nkoben Lawson FM. Ekobenkum Raufi na je se yare ne ha no yale ne ha no prof ya me hwe se akora no betime nya asomdua be nipa nante ye pese hu sa Frimpoma obetumi abeye nipa anante embra misenifa ontumi nya nipa anante senia nipa sitie na enko benkum ten oh bro fe obetumi na de wo mu ni se we nu na adwuma wo okay on se wan for me ye na won awo mu na omo wo no wan for me ye okay nti adwene ne nye matured na adwene ne nye adwuma ye ne bibia mfanhye nti we se no se bibia betumi afanhye a gi ye na duro na ne ho aduro ye no na gisa ne maame ne nya adagye pa ewa akola no ho anye sa black officer we mu ma ya able nukre won se we mu na ebi mu frɛ ne nsuo ba wan hwɛ ne ya ne ekoma ne di bi da wan for me ye awo mu no na problem ni na afri ba ye nti we gisa ye na duro na for me foforo onya nyini bebre nti ne de ye wo ye na duro a ye sample kra enti prof ade mo na obetumi dia boy wa oh bra fi so nim se me de me ye nduro nukre nkwala nduro we mu nyina me wo metumi aye na duro within 3 months wo hunu kra nkasa ono okay woman bi wo your friends France ne ba we kura ye bra ko fi within 6 months wo hu akwada na akwada no ntumi nkasa ontumi nante na akwada ne kasa onante omo abefa no kra ko wow enti eni da so wo okay Prophet Joseph Mensah de mejinidi Dr. Prophet Joseph Mensah onye di pa ye do bi manua okohwa obesa age osika enti ne hia se 96.3. ye nua ben ede ne beko na prof ahwe no na aya dance asa ba fidie so amani pa hu se ye ka yoyo nye se ye betoto apa so abetu nipa sebe kunkuni fa bia abaye bibia ensem fata bia na we the prof twem eni afre no amana beboa efize ye de yete se pentoa no owe ho anatin kurubidi Lawson FM. na omne hwe nura ye tu yare ahodo ase prof Rafi mame mu akwanya na fa wo number to twa okay
My telephone number is near 055 44 77 959 055 44 77 959 and I say 0504 60 41 22 0504 60 41 22 and I say 0541 40 39 39 0541 40 39 Rakofise ni aka no ye de nhwehwemu se ye mfa ne sa brabo mu nhwehwemu obu ha yale bia bonumpo nye ni daso odi shedum ni adan we na yeme bebia meko bia se me maame na yeme se me nana na yeme unse fie bebremu okra aninti akaye asifie ho eno na ye de bible akwapa no kwafo di ye mu nhwehwemu obu ha na brabo ntumpon wa bobra ni bia de ogina na ogina nne asema de bia meka no onya 40 years oni 40 Ghana bi nya 60 years oni 60 Ghana ni na wo ba ye behwe ni a kire wa adwuma pote ese wo ye obu ha ni de ekua adwuma nso oye driver ni wa ha obu ha oye dwadini nso opamade ye nti bo se nyoma bebre na mekse wa abrabom eno ne ye di gina na kwan mu ye de toto bebe ese eda ye nyanse advert nasi Matthias na prof akakakra sabi empedi ne kai homse akotie hiani wodi front map fa o ka o kakra ya beso ye eti kakra prof akan ya beso ye eti prof ye na sipi se watu afaha technicians ne obo TV no so no omo dankuma mo ya no ache o mansa no ako mate na me ka ho pa Prophet Dr. Joseph Mensah ono na yete ne nkaro eti prof on fa kurare mrada be ane dia e wo no ane ho e kina me wo ho okay nti obetumi de na aba ye da sipi man ko katachi o na ono so yentie na adwenche kadaje ya jo Brother Nyankopon. Uja adonado se ka twa do kroma no nkyerese waje akwaduma da bida ene ye ginam papa sa beliaba ya chiyo ya tino ye ginam na eja bre ni afanti anko ne tawtaw opani obeka saye ayo hene no madi no 6.3 ayo ye na madi no mami fanfra baba ro so ansa no mabo hene so kwapim se ababa wai ekua ya yi mu nese watade emu ahwe aguma afena koton palazon ababa etia na mikum bebe si so anko sha o ma o what ya afra hukunu edi akum no kum wanti wani abre ho mami that me say oyini na woye ne sabio asamba fia wonya hwehwemu kwapim se yes ya atade re ko bo abonche ma danse bam sa mansa mehwe etu on wodna ni kuro twa wisie ehum sa akra keto ni diri wo mu na on say ene etie no obi say na akra ni diri nim baba ya ko obu hwe no ho wo da ba maso wonnim say yesitie ya na obi say akra ni diri nim adia sentiment kasapi opani adia ba ko mi bi senie wo dia asamo to baba yesu so kire say ababa no abra wo mo de hie ru ababa ya mfa akra na anwa abushia chame wani che mami miso ya raduma anko na kofi wote akonwam o mesi bom chidom o dete bonkumi yene sanso bonkumi ma wo se ababo ya mfa akoda na amba enti no kwasam to bi se o so mo de hie ru ya ana so wa na ntwi ofura ni ni bi ho ana so ofura ni na mfa na ntwi na ma enu omu ni ba bia na ntwi no wa ko mu de che ko we na ntwi no anko mu ni ache anko pa na ntwi no adia de jase ni kekan adia no mu ri akwa mu o mu man jase no jase ni bia no mu de jase ni bia tiri mu abobew jase ni bia wonsiesie sansa wo hino ne ntutua bia de jase de ginam wo hini bia ntutua jase hene na jase hine adia se na ka kire ni etiefo ni ahwefo na dwi odai wabisao mato kasa akirawo samode siere so no adoko kofuo e wo sankore ena ba se wawuoro kamuntu tuntuma enko hwesofo no
Argentina bebe na nso akora yare for the family and san mo say mo de se no o baby o baby say no ba branch no garam say site and na ya just go down about the boss say and na go wu ya come on dia chen ko bisa say scaveters ni ya say you know that's ni ya say man wo do say picture do say mate ka bu so pedi pe janse go mo say jase na kwa tra garam say site wo ko pe go on say ni par di wa yare fo ntuma hwehwe no afeni ya say adwuma na se mo ba minka we ababa we obama no wo ne ba no so de sika ba investor ma so to ni din ono obama ne profudi na ode ba no so mfa mfre no na mo dia o friend remember na me pa so remember na edagat focus ha remember na wo kano mi bisaw say aya dago makasa anya profudi kro na bia e ma bi ntie de no mto omfu say obama ru nyantia se mo no nyinse wo no de badini to ba say sika kan ho enti no so de ko radio station bi o bi se nyam tuma ko na to badini it is true e ma bi ya konko sam ye ko tim so sam na be ma twese ne bo ato de badini no ni ayi di ne bi afim Lawson FM me dia banko na di to so dia me dia bia ya bepe ho enti me dia ni break asa wo ho mami fa wa nyafu ti o ma em nyu ma no sa wo ko dai ya so be ma no so wo no fu ano so o fe wa no so de se to ko wonya ka wo ho to mpaso na wo bia wo nam so o kra da mpaso ama be ma babutu so a aya adwene bi sa be ma ya oni me badai so ode me wo na me yinsan a me wo no wu a me de ma hwe no me wo no to kwa no ya adwuma nya me de ma hwe no me wo no so anyi a me de ma hwe no ho na wo sa ba no so bisa questions Kanachi mi bra mi tio akom ne ya ba mesra ade we ye koye dwene ho ne wa ya asa ye wo oba da wona wa ba ni na mu a afi no ba dwene ho abasa wo dwene ho Kadachi pa o ma da o Kadachi o bi bisa so o ma da o se mre o ma da wo akwa mi oba afena oba obi si agede ma ye gongo dwene ho ya ye na bi ru se aminim sa de nyame de bo ma na o bukan bakasi ne na mobi ha sa de nyame de bo ma na Kadachi pa o sa go wo to so ade na mi ru ya ko so omunim training yes no bia oba kase pa utimi kan na ni nyina ogunu kwachi sei Kofi ko ebi o so a o kan na na ko no na bubu ma o say hadade ye woni mi ye o be si woni mi a ye kan ni da woni mi ye cha de make na munim Kanachi una o platform yo dia na se bu timodima no be sie no ye ba sere eniema miensa ho mama o hawi ba yo se ma mi na sunu ba ma bo se wo ye na so sam de no de shirt ase ne ko wa ko se bi ase a ko trada mi ase na ma na ebre on fa won say nya ba foforo kro be sa afre na dai na mi obe yi o ka se mi ma hunu no kradie wo se na nya na kono na no na kire won ka so ne be ma mpo beda na so nka mienu na wo ma nya papa no ho ne no san ka to hofo wo ja gwan so mo wi hofo fe na ase mi sinisuo esuo sim enti mienu na nya papa no wo sa ka che no so onim se ni tiri nya ko so odi ka mienu a wo anya kunu enti wei ena ma mere so a oye no dua bro ni ye duodum e ka che nsa we dia no hoto promoter no on sa se bi be o ye nti promoter ni di wo da bi we yanti between na ni di wo no ko fi so ma bi so se mo ba fo ba ye o te between afo ezo so My bia onko phone na between na ba ye o ma tumagu ama mpraso so ayafu aso dem go no bi tese ne girlfriend aso dem wo Kadachi o di asebe ba o aso dem no bi tese ne girlfriend o ka so furu ko teji no yi no and won ye ba go wanya on ne girlfriend wọ́n ní gẹ́rì chate ètí mi di ẹ̀yìn náà sẹ́ ọ̀bẹ́yìn nyagopo wọ́n máa ń ṣe nneɛma bi nso na ẹ̀yẹ ẹ̀sì ẹ̀yẹ mi dẹ́ sẹ́ Prophet Joseph Mensah abẹ́tẹ̀rẹ̀ ha màtí di pẹ́yìn kingdom wọ́n nana tẹ́nkunan ta bọ́ di paa na ní àmì nílẹ̀ ṣiẹ́ dẹ̀m sẹ́ bìbí àtúwọ̀ twà ọ̀pọ̀sẹ̀m ni ababaawa yi waka asɛm wɔsɛ by 3 months ɔbɛma na duro ama adansi aba ɔbɛkɔ fún mɛni kyi ho ɛnɛ
ni da yɛ sɛ adwuma no so na no deɛ yɛde woro yɛ yere dwan mugu ɛna obi ankasa ne mpere wanka mpere dwan woni ka asɛm wɔ yɛ aba woni pra ɔde mpere de meyere ma me yɛ tie me kɔ ka mpere asɛm wanya ɛti deɛ meka nie sɛ si yɛ wɔ se by 3 months there will be a difference ɛti wei ne deɛ yɛde yɛn ho to so akyerɛ sɛ yɛbɛsi wɔ akɔyɛ abrabɔ bi yɛbɛsa de adanseɛ aba fie ha yɛbɛsa de atiefoɔ ne ahwɛfoɔ akyɛ eti prophet onyame ma yɛ kɔdoɔ ne ahoɔden abɛtum deɛ yɛ mɛsrɛ yɛn nua baa no akaakyi nanso nsa yɛ ɛna akyea na mui sɛ nisuo apira nipa nka baba wɔntumi nkɔ fie nnɛ wasu papapapapapa wasu dudu awurade kada hyɛ mesu awurade nsu no ani ne fo nyɛ fɛ wai yɛsrɛ wa awurade kada kyɛ nsu afi saa deɛ a ɛnyɛ hwɛ ɛyɛ ɛyɛ sɛ nyame amfɛfie no no bɛgo katakyie wobɛsua maame nka osu yɛ wagya maame no sua ma mewerɛ ho wasu mama sɛ ɔba kɔ tebea bi mu sɛ na sɛ ɔda so te ase a ɔba wei wɔ ne wɔwuo ntam kɔawa papa bebree timi gya me lo hɔ na ɔfa DDT ɛno bebree timi gya taya de bɔkɔ asɔre hɔ na ɔfa sapɔ akɔsɛ no mfie toto mfie miɛnsa paa ne adagya awurade ɔmfɛre sɛ obi bɛgu na ɔbɛkɔ fimi de ma no nsi ne tie nyina sɛ mmeranteɛ ne kɛtɛkyɛ ɔbɛma wɔsɛ sɛ wokɔ mpena twe nyame fare kransi mede ase na akɔwura dam kɔyɛ deɛ ɔbɛyɛ wie na apie kɔ a menka sɛ obi ahu wo ne woahu obi ɔsɛ obi sɛ maame sɛ obi ahu obi ahu na wo ne woahu obi nkɔso woadwene nyina si aka kyerɛ wo sɛ obi hu asɛe nti wode wohu nipa kora wo yɛka to ntim sɛ woma nipa hu a asɛe nti maame ɔnam ɔdeɛ ne deɛ ne sɛ nipa hu no nanso ɛbɛyɛ ne nipa hu no wonim ɔyɛ saa adeɛ a na aba mtirim sɛ sɛ obi kɔhyia no a ɔbɛka so ɛbɛyifo ɔbɛka bɛyi akyerɛ yes ɔba de gya yɛsu sɛ mbayifoɔ na ɛkɔ ahayewa ɛni but ɛma wa kukuduro wabrɛ ɛma wa badaɛ ɛma ayɛ wa kukuduro kɛsɛ akɔyɛ sɛ nyankoma de wei nyinaa akyi nhyɛ ne awurade yɛse samampa ebi bɛhyiaa no sɛ wobɛhwɛ a ɔse nipa no ɔwo so ɔnyɛ nipa saa kɔsɛ ɔma ne location kɔrɛ no wahu ne nyinaa sɛ aduro sɛ ɔde ma no ɛmampo ntuo bi ne ahoɔden bi ɛbaakɔ mu na ɔsɛ akora no kɔɔ nyina so akyirɛ bɛgyina so akora tumi tena ase ɛna akora no ɔnante ɔno nsuo very good akora wo anya nsuo ba dabi yɛni nsuo ba bia so hɔ dabe na nsuo no kɔ ne wɔba no kɔ daeɛ a ɔnyi nsɛm a no ɛsi na mmom duty sɛdeɛ ɔfoɔ me no sɛdeɛ akɔpa ka yɛ formulation no ankɔ yie ɛnyɛma nkɔ yie nti yɛbɛserɛ nyame nipa ba mu deɛ nim sɛ nneɛma bɛkɔ ne nim na nneɛma bɛtu mpɔn akora no maame so nkra korɔ ntom deɛ ahayɛ a bɛpie deɛ ɛnim sɛ wobɛnya ne haw no ano wu agu berɛ na yɛda ase papaapa krakye bɛma afirifa nyame nhyira paa ɔhene kyea me ɔfa ɛnɛ ne da mɛro aho paa o kafra okɔ ɛnidi mɛro aho na asɛm no ɔfa kofi wogya me no a yɛbɛpɔn tɛn ne nti ɛdeɛ na ade sɛ mede bi gu fam ansa na mapia kɔ fi sɛ ɛnɛ na mate ma ase paa akokoduro a mowɔ ɔfa kofi wonim sɛ afei so madwene adeɛ bi bebree mehu sa man akyɛ paa afei ne mahu sɛ mmaa wonam ama nsamanfoɔ nyina adwane kɔ fi sɛ ɔfakofi woka ne sɛ wo sɛ yɛno yɛ alelenkua kora bɛhwɛ a sɛ ntasaboin wonim ntasaboin dabi ɔfa no yɛ dɛn na ɔbaa na yɛase afo nwi bebree ɛne ɛfrɛ no ntasaboin sɛ so kuromafoɔ ma de dodoɔ na ɔfa ntasaboin ɛnyɛ bebrebe ɛno gye sɛ na mode wei ɛne bɛsɛyɛ ɛno gye sɛ wodwa adwa sɛ wopɛ sɛ ɔne da gye sɛ wodwa adwa te sɛ deɛ wowɔ bɛsa no mɛsi na sɛ deɛ mehyɛ ɔfa wohum kora wohu nipa wode fine owura mepa akyɛw woyere tie woo
oyini ti hɔ ɔfɔ baabi yɛ oyini ti hɔ dabi nye ɔno asɛm na meka fain a ɛyi ɛhwɛ ha na abɔkɔ ha yi wɔfa wode si wɔ koraa ɛnhu ma wohu na mode wei dɛm amusieyɛ ama ghana nsamanfoɔ nyina adwane afei ne mate aseɛ kane yɛsi agyabi wu agyabi te ase sɛsɛ deɛ mode wii pamɔ nsamanfoɔ nkuroma nyina wɔm nyina adwane wɔfa kofi ɛma wo akokoduro deɛ maame ka yɛ me deɛ makɔhunu bi wohu sɛ wodu atimatim a jansi wɔ na awuro mu no awo sɛ amusie kakra wɔ na nsɛm mi na wɔn ko sɛ ɔbaata bi abu nkotodwe wɔ na ho nani abiri ɔfɔ kofi mɛma dodoɔ sɛn ɛna bɛyɛ sɛn dwuma wei maame ti ansɛm a wɔka nyinaa baabi a meyam hyɛ me paa ɛne ho 12 o'clock to 2 o'clock na anadwo ha kora na mekɔ yɛ me sabere ma ɔbɛfie abɛda ɛdi o wɔfa ɛnna na wiase ma abrabɔ no mate aseɛ paa deɛ abrabɔ no twa nkurɔfoɔ ma kurom ha ɛnso mmarima bi te kurom ɔfa kofi mene wokasa sɛsi a ɔma ba ɔba bi asɛnnuam sisiɛ yɛ keka nyinaa ne ade bi yɛ sedeɛ ɔfa kofi wokɔ ne ɔba bɛsi abu ne nam ebi koraa wodi sɛ wode nti bɔ dan mu ansa ɛne wate wo dɔ ase ne nyinaa mu ne wakɔ akɔfa wei ato ne yam abosome baako nkono ɔfa onyi sɛ wu akɔda yi meba yɛ mbɛhunu akɔda na mɛru aho wohwɛ akɔda ni ne ho fɛ ɔhene kyɛ me ma membrɛm kakra mfa kofi brɛm kakra na yɛntu yɛ nnuanom ma binom fo ɔfe nsuo dada ɔfe nsuo deɛ sɛ ɛnka tete na saman tim enti sɛ woduru na woyɛ ona ne yɛ twɔnwɔ na saman no pie na abante baako duru ɔso ɔde ɔnyɛ ne twɔngo na saman abɛkyerɛ nti otu ne nan a opegya nan kɔ so ne nsuo na agu nan no na so gum hwɛdododo na saman na ate saman te bɛdɔ ka kyerɛ sɛ wahu tu a nsɔne wahu tu a nsɔne kafra watimi akɔyɛ ɔbaa lie ama lie no koraa no ɛyɛ mmaa no nwene ho ɛhu sɛ lie ne yɛ naadaa ya wakɔ daadaa bɛnya no kafra mprɛduasa alele nkua nya deɛ da fam nyankopɔn bɔ bra ɔbrɛ ɔmo yɛ ate no koraa so ɔmo dra baabi ade ne ba no bɛkoakoa bɛtumi ahyɛ mu a alele nkua ba no sɛne wɔbɛtumi alele nkua ba no na wakɔ tim ɛsoro baabi a sɛ bɛdwo nsɔfa nom ne adeade ne dorɔ koraa nafo na ne yɛ ɔfa ne wama mekɔ dɔ adeɛ yi sɛdeɛ wosi duro adeɛ yi to wei deɛ ɔmani akosi baabi okura wayɛ saa ama na fa me wahwɛ fa hɔ na kɔyɛ wei ne ɔba na kɔnyi ababaawa no ɔfɔde da ɔno deɛ ne wɔte ha no deɛ wɔte ha no wode ɔmo kɔ tv ne so ma mohwɛ facebook mu yɛ facebook lawson tv mu nkɔkɔyɛ ababaawa ano gyina so no gyina so papapapapapa hwɛ fɔm ɔde gyina hɔ ɔfa so ɔmo biribiaa wow na onu ọba na kọda wie na ba ẹyẹ nimonyam efiri mu ba wudwane nyankopɔn bɛ bu atɛn ɛna onyuma teɛ because nyankopɔn asɛ wokɔ ne nyankopɔn so ɔfɔ hyia akora sɛ nea wokɔ no gyae kɔ ankaa bɛkɔ mahu aberanteɛ bi a ɔso obie ne dae safoa no gye ne nsɛm na akɔtɔ dɛm hɔ wɔde abaa kɔpɛ safoa no a saa aberanteɛ no so wosum no wode ɔba sum no fidie na ɔtwa mu kora ɔtumi saa change reverse ɛde na bɛsi mmani no na no ɔba akɔwo a hwɛ neɛ woyɛ no menim sɛ su a ɔba yi so yi ayɛ mmaa ɛhwɛ bɛrima n'akyi ayɛ mmaa kɔ so ɔbɛma ɔba sɛbe ɔba bi wa wagyimi woyɛ ɔbɛsu so ɔba mfomyɛ na akora so ne nkɔla blame na ne native look at this na ne nkɔla blame akora no ne ho fɛ papa na no ɔba yi akɔwo wonne wo wie a ɔba bi wa kafra wagyimi ɔbɛsunusun dada ne mmom sɛ ɔyɛ bɛrima na wotete ɔba na ni so egu fam a ɛte sɛ ne ɔma amia domi wo efisɛ baabi a wofiri baayɛ no eti na ɔba kafra adeɛ yɛ ne ya na ɔworo no ho nyina pa ne to ase o de deɛ no me bedi wachi
na wo fa wonu se be me bia tafre wa san wa ba sase ana de wa nye de so ama na ye kwa ye tafre o pacho kanete amaye o say ene kura bi mu da so tafre ye tafre kase bi no ye tafre mama si na to be bia me ne kunu ye tafre ye ba nyina ye tafre ye nyina ye so ye obi wo ho a oba obi abrabo mu a sanipa so wo kan ya sheti se kura na sanipa ne bebo abrabo mu oba se oba budum Wodia entafri awo ken madam bo so timi de bo agata nya ofalo so de ye nya asem ketwa me de be se wo bia ye bia wo fa enkomode na me kan ba wie nyina ne se me se me nuanu mema ofa kwa ye di mani bi fa so kroma ne ye nyai sabe ye nkwasa sempa ne bi no mudi wo fa he enkoma ya na ye me yango me mu se kwa ye fa so fa ma no be fi baby be me bi okura ofo bon fa ni kofi o baby akono ni bebe bia mo de je no ebi wa ka mo te so sa what de je no what so sa oni na no ye basa oni suna so na ko ya ko fa kula we ba wiase me de men kan se ye wo ye na ku but of to baby so a ewu ni bebebe e ma no na kesi e ma yewu obe wuntem what I say na me de no kwasem ni kapre Samenti nyankopo asem na mefum nyame mra na me nyakotwe e de ba fie dia mehwe no kwambia so ofa na me papa mame nchia me yiri patience aje kire ma o fie o tie me wonim se dem su ban sitie ofa me papa ti ase obi e koka se mo se me ba le di obi ade da ho fa nya hwi wo 6 ade da ho dabi usika ho fa nya hwi na bom so Sandy aye bibi dia wo ba me kase me bana wo fa me ka be wie tie jase onu na epre no beto asemu so chichira ba wo da bo ka so be chira o oso do fa ko fika wo chira odi mo abe ba obetu kwai efia na obabo abo arho ya wanda na mi si ukwada so be hia hemfo ayo gudai o ba ka ya na mi si ukwada ya gudai nti jase de ni do no na pass man na ho asekere ne se unya gusa panyini nyo na udi ade o abaye bo udi se udi na bibia wuni mu wei afa na obabi se sa akra no kwandi ndi sei jase wo fa ase ba unana ne ya obabi se fia de ko fi jima ko na na ba bo na ni di nkyero dabi nana no bi mesra mo asamba muntra se di na munya botre mam ho se si ya ka fiada betu kwan ba bo aho ya wada ukwada so so wo se ukwada ya bude edi jase da bai ofa yensere menu aba no so ma na mu hwe ye na mutie ye so no mu mfa binya futusam we ya obai ti a wo bobren wo so tifie wusu ofa mi ko Facebook na obai bi wo de drawing bi abeto otimi se nsuo pa wusu uni a wunim edru ba bi ahu Ghana ma adai ho ahomte sei ade a strategy o ma adapt ne se ushia no na agire number ade ne ka dana ni ma mi ewu a adano a akombe ne baba yale na kokura de o se ne ma mi amene polytank e da kwalebu wa amene polytank da kwalebu ahomte sabre yensu akabi wo fi abetumi do adwenkyira ba ubetumi afre 03220 096 65 03220 09665 and 03220 09621 03220 09621 abrochire phone so betumi afre WhatsApp 0247 574 abrochire for WhatsApp ne 0598 886689 0598 886689 eya brochire for online on so betumi afre na fe ye ne wonum atwetwe enkomo Lawson FM ye ne mo hello technician mo me B lines na ma be ka say gudeme ya hello me ba to di ni ba bia ka say free o fa kofi yi ma doe ojo ane sa obi abepo asem me show life ewo enti Western North wow na o start to story na wo kan se bi se wo 1950 so count ebe enti dia
ɛna ɔfa kofi wable piao ma brena me ko nyane camp enam ko si susua camp dade so kwan no mu menam ka kire wo na ona ti ba enti menam ka kire wo wable nyame sira ami nyame sira metie mu pa na aka meka ne se oba no nka wati se nka ne kunawu mi den ka ya mi anka mbeko cause the tibia eden ya obekai no one ne wo ba to the component ka busuan de empamo timi so mi de kakra meka mera mase minu ayesu dance pa nyakopo inshallah hello me ba cho udi me jo so di ni ba kasa free me pa cho ya frame of akwame ni ka pe tuni bo nwere me ofa ofa my dear me cha you know na me tra pa me na ya ka tuni ko kupe on the baby I wanna extra na wu ya da wasa be be na ye yo offer papa oni akasa I want to talk buy instrument set ema anifrafo a omo asromaso kwanta adoye de medina chine na ye bebre ti bigire de na anu yakura ko bichem ko ye anifrafo bi adoye enche kura no offer de wakan de minim so wakan do offer me ba besra me akọ adano na ye party no why yo offer free so any hello yam from hello me ba cho dini baby akasa free awovi brata piao o kasa free a great junction do na from tafu nyina o za ma tetawa abairo rosel mo ya misa papa na nenti ampening for so a adimre mosia jumadi yanso ya suguso ayitimo intimidi se Rosen de enteni fono aba ho papa cheze jansen kuma na me do drag jansen ofi jamia nim no kwese nini aba wable bia kone ni papa saya diwe wo akola ni duo no so a jamia nim no kwese ya samo na form na me dimidi se akokuduro ne nyankopon kan na komo de abeti wani mu nko ade bibia be di esanse prophet club Elijah we Dr. Prophet Joseph Mensah piao injine ye ni mutini obema akola no afri ni ha no e da fiti ye da se papa hello Kofijima Ankoamna Ofaya ofeso Adija Ofa Kofi Ofaya Mema weni wabeja for money ejuma ya jonso dodo eno kwasi ni Ofa Kofi ni aba no na sem no awire ho na mu ya na me de kakra me kanyina nse ebusia no mu anya ade e de abeja fo ni bi kan senka be ma no na sa akole kura ya wono na nkale be ma no skeve tabo be bi e tu godon ko be ma no wu ye no ka busia penalty so da eno mi sa akora no ya yaro fu no wo mo ye ni se bibi hia wo mo jana bo ma no so busia no ya nya bibi sa ye be se prophet so abam de se de ti bia no akora no be na hoto ama nkwa je na se nkudi aye ma me ne de timi ni aba akoma to yam okwa fakofi nyame onkam ho no wanya mo kese no da sipi yes we da se pa ofaya ena otene kano hello me pacho udini baby a okasa free me pacho me de Anita hello hello. Hello, good evening. Good evening, Pacho. Dini baby akasa free. Pacho, me dey free. Free kasa free. Hello. Free Pacho kasa free.
Every year, the man must have one couple of you. Young producer. Hello. Hello, good evening. But you also didn't baby a casa free. Patrol Casafi fantastic news site, media free. I'm free, Beniaco, but offer me in way. You are a catechy of a catechy for a channel for a while. What you must also offer. Yes, sir, you're a true man, be more. So, our real be now her name, Wawa, San Washington. Because I hear my mia, or then I'm and I'm a cruise who's happy. The crew who said, you go to bed, Benedict, and I'm saying to go to Moma, Papa. We are not here home for me. Of founding a vineyard, my wife. Yeah, that's a pa. Yeah, that's a pa. Hello? 96.3. Hello? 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 Maybe to did baby I will free. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Maybe to did baby I can free. Good evening. But your men tell what she ever Casamphony TV no so why pacho. Kabaya ka ujum u TV no enye giano nanka wati ever tete. Hello, did baby I can free. Jamaica City, Sandra. You Santa Crobeso. First phone. You bacho udin say. So now can I some noya Maria open one. Kafra. Mrs. Sorry, Sadaka. You, Mammy, you. I am my open and my son, a minister, and the rising man out of Kudron to Nizina. Yanimino and your son, quite a very dark. Amen. That's a papa, chair central for you. Hello. Hey, Nanata Gramoy. Wa pizza. Wouldn't you say that coming view? Radi Yesu, and me mount here at your crown and crown. I have been Kakranka from Markatachi, never be my tea, never be man and yummy. Oh, there, don't you know, the mouse, Anna, which I didn't I can say. The husband, Reverend Martin Cocupo Georginos, watch ya. Yeah, just do my pa. What? Yeah, just asam ma rahuye ene mi angaza wawo ya wese minimum kanum nyesa ade na asa minimum kanum nka mkope dire mandites akranfa digu fom enso ko ko bia no ye ni na mu no abusuafo no omun kan yi se japadi bi ana da man ja ankombe fa ko mani bebre akofo na we die ojaba editu ho a wo mu na asie se eyensuo ba no nsuo ba bia ni ho wiase nyankopon na dia che endiya mo ho ban ni nkwa ni yi ni nhwehwe ni hu kwan ya beta so ebie ebi aboa oba no na oba no so ni atete no etiye fi ho na odifo bamu die rivo ni so bia da fine I'm sorry, that's what pizza. Hello. Hello, I'm gonna. Mommy, but you didn't baby a casa free. But I'm a casa free, New York. This is a trouble of Pujia, and I'm a graph, and then it died. And then it died, because the actual man, we are going to make a missing. Oh, a bit for men. A bit for men. A man, and now before I see you to back. I'm in a documentary. I like this one. In a material on the rock. Kafra. The chair on the rock. The baby is cleaning now. I'm the chairman. Omo mutaso documentary ni sioba ene na sisi ni baby and I'm not no isha
sleeping the slam no kina me ma ko papa tadi ma mi kwa tie ma mi be yo tadi na ma ne yen of bread na ya ni sha ni one ni ya said the day ni ya be because me kwa me na tin ya fa me kwani ensuna Ghana forte ni nsuoba akaka me na Ghana forte nsuoba omu ya nsuoba ni ya se ma na o ni nsuoba dai o ni pa ala dai nsuoba ni the dia na ka di ka for the long to be kama gan because of the man using the thing yes nsuoba ba tonight ma be ni pa actually ka di amanda and then na me o se fit ma try Ghana for and then nsuoba na la ba de chile mo mo ma na le ba lo ba de ki from se de ne ni su ni de ti Yadasi pa wasi ye yadasi ya no ato hinap edi abre yadasi pi. Hello. Pacho dini edi baby akase fre. Good evening. Pejo so. Pacho bi anwe. Oh nyankopa adom na so e. Nyankopa adom pacho abnasi ye chapatre. Yo mini am pacho yeti o. Na chama. Be charo pa adonko. Yo. Hey, obaya se me wrong papa. Me nem benya yesu. Hey. Ara wo sampa ne. E ma ko kodro na na ka no. Sadi asma me twina ho ana wo kan se ibi nko shara ka so obaya. So to jo so kwa bontia amato bre. Wo se wa yi de Me choso. No me wrong pa one can you crow. In fact, me wrong. No, tell your prophet now I'm missing a minty. Missing a minty be yama. Abnas, on council. That's a papa. That's it. Hello. Hello. About your dinner, baby, I can say free. I'm coming. Baby, I'm about to free the one I can say free. Yeah, I'm about to. You too. Kafra oneno entumi meyi nti. Hello. Hello, good evening. Good evening, Pacho. Dini baby akasa free. Pacho me dia bi me kasa free o achimoda. Yo mini aba Pacho yeti o. Me ka che sister ne say o mana kuma Antoni yemu pa fi say. Ye ko so na be mane de o de yamba na nye. Eti wo me ti wo no me say be mane me awo nan awore me ne o se me nya oba ma no. Ti wo ko fa me nya ko ba ma me ne oba na kokon so wo de me e kokot ni ejeli me. Ti me ma you wicked de be na se me jaware na ma san we just na ka na kuma Antoni yem. Na me be di na se ma no. I mean, once you na ka onye nti de fa bibia amanya me why Kafra o krumpe wa mepe boy ama why hello Dada ke edu gas oven papa fie swame bola kese no ho the shishman do they call aye abu asuto so aye frame soil and na desco gas omochi and factory no the shishman Dada so genkamo Eganzo ye mama juma panso ye dase eya kachre ye ne aye manager papa sencha kase nkoma no fa da ora gede dano no kremo o mami didi ma manager pa be so ho da nyina se manager serve me enti ya menshira no
Ke no. Dada. Ke no kuremo ye mami ase maede kakra. Maede kakra beja fonso akasa pa na no kuredwuma de afe na ya hyase. We de ohoro ye mpredwaye. Nti menu se first program ya ye no ye mpredwaye ne de ahohoro. Nenso ene ma pa be frechira ba ebe kama odifo eba be fa hono menu se nyame be ye nsankyere ne nti papa menu se bibia so be kama mere ne nti kedu adu si amo be nso atimi ababi ya da sepa ya chia udoyire eye abronma eje wa kode kai hello Papa udini baby akasa free Epacho DJ Love DJ Rock Master na yebutu ya mwasi ayeti o DJ Nkoto DJ Papa ukwa juma pa Bidasi ejane de asofu from poni ukwa juma mechi abedwa fu nyina mechi ofa ke edu so ene neire na ofa we de inimse asemo oba ne de baaye no wadaroma onka na kuma ntu ne yam na nimse odi ama odifo ne de obehwe ama bibia atoyie na ne ho ato no opa nyame isra mo medase nyame isra so papa DJ Edamose hello Fakofi medofo udini baby akasa free me pacho me nyame me kasa free do me after yo hima yetio Metia menina. Yejoso. Ile gaire wa ye papa. Enyagro. Wori nyame mbona. Osane bani yawe mwewe. Mara ofa ko visi osise aso bi ojo sa ba no mamwai. Osai. Me ka jo so jure so. Obi oye bu sara fa no wa no ba. Eri me jare tro Dia obey di. Wa ko fi me tun sa bon kum so kama. Right. Hello. Hello. Me ba chodi ni baby akasa free. Hello. Yeah. About your frozen now, Casafree. Lawson FM. Yanimwa. Hello. Frozen now, Casafree. Hello. Udini baby Casafree. Me Casafree. Sometimes you put a friend of fire, a bubonsra. Of a bubonsra, patro you. Yo, oh dear, at a dear FIFA, to tell pa. Yo, Catachi, a FIFA, Metiano pa, Medenwana, and it's just me, and Overtamia, of a bubonsra, the deputy. Oh, classmate, Catachi, classmate, bro. You wanted the dame. I was in him. Modiamu. Na obey to me and I am a papa. Auro, then to me, Yankopon, oh, Obesta, Apolani, Aria, my. Yeah, that's a pop because in Yamisha said, "What free? You need you." And I tell you, I'm here one number. You or the baby on your video, so why? You better go fast. Hello, good evening. Pacho me Josu dini baby akasa free. Yo, Mr. Say it you. That's what I can say. But no one will Kafra. If I don't necessarily see me, someone said, you know, the moment. So the next day in your room, man, said, "Can you try to move it? I'm not sure. Someone trying to move you." I said, "Me, I need to go, man. Let me say this.
good preoccupant to be feeling the mess of Jahoo and now. We're going to be Hama and one thing that is not there. In I say in the we are no like the house and let's say the doctor 6.3 no more days nothing is no more you know don't focus on me I didn't have but every time we see area we do that is it you know I just say yeah that's papa empire waba mai nyame sure yi pa hello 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 good evening me you so udini baby akasa free your plan is to be a boy me kase fra ti you 78 you yo and that's my yard I was my papa maybe kase fra ti mo my yard I was my papa maybe tell mo ko so boa ni pepi ni na me be sira mo ko papa na mo kwanya be mo ne fa so to akola ni de no na ye afia essence so regret ya mo fo no de ma na dam fo bia na onye bi kura so on penko na ken ba kona ya dansi ni ba to ni fa bi so bi nyina ho fo so na afia ni sen in fact ya me ma ni yi na emwaye e ko di ka na na mo ni ko ra konta da masu yeso yeda sipa nyakopo enshira nyame nshira papa hello Lawson FM 96.3 hello good evening yeah just udini baby akasa free mpacho with David Azore okay David etio mpamucho matramela na nyamusi akutia Eastern region yo mpacho they say they usaka obanu idia oman na yankopon emanu titre na oma akolanu so ayaresa afei nekrakra mu no ofa ka sembi na enema mitumi mi try se me frame ama try afin atu o se emma no sia no se yenya fompe no oma tibe se papa amine jata first time unya propose ya no agacho tipa bomi mami entino unyeska en kwesa ni de yem ni meswese mano munki was also kahwena mistakenly to be koba bill now atu ni entino ni fancy dia just for fun so my say sem koba penami so ja na my treated December no mo so ma dey my David yeda partner unim ade ba gu so mo greche se wono oba na chate mesre wa bude me kire ba kwa no bude me microphone mo so wono oba na chate mo chate na so aye you bat in few form na fa ho say no ko fi ese dia ba di obi sia wa wanya asemo ho se ko bi say why no mi sano mama fie o be say bra kwa me mama sti bra kwa se adwuma no na ma ni hira wa na wa ka wasam na me say oi chame wo ba na chate na o tire h no ni mm kwa you bat no to tire na tie phone so ba ko fie bra kwa me hello na nsane na ofra me a ko ikatie nti wa mi sasa de se before na to nsuom ewrade a me ba de to nsuom bra kwa me katashi ese proper man is yawa ombaje uche o ombaje uche onse mu bi esku enkofa na ye afa kofi de na se mo kan no kan yo na ona be na oh bra kwa mo se asema me pe ka ko ana papa ne ma me wa na obaji eye ba emi nua mu kuma nyina to mo ntuma mata de ba bi so me nkwa de me kanto meni masesa wate ya tezemo mo meni masesa oda mo me fa fra for me no bi ka hu bi o ya fa fra for me no I don't know. Hello. Yemfa hadi. Boy. Hello. Pacho dini baby akasa free. 6.3. Good day. You're from Kofi Kasef. Hello. Pacho akasa free.
Pacho dini baby akasa free. Kasa free na so formula. Ya brother. Ya frame do. Ye ti ominia. Ba mo. Bon fire na me mana mo. Ye nyina problem ye nyina ya tamu. Ense ebubu na me kutu oyi. Mami ya dansi pi Nyankopɔn insha aha ene brebe makwai ami adi dwumadi ni nyina sie empedisi ne ya wa hyase bia ewo awiye yemfa seda ema ya tifo ne ahwefo nyina na yenka se Onyankopɔn insha obia sabre yebeko na yebeko bi obia chere pa miensa me me chere de kai eye udifo Elijah Opoku Fade School Junction okay academy one ne papa eja Poku adodo no afre no alele nkua na afei me grab them the one beche mama see the king of the night. Yeah man, respect. The king of the night. Yes. The medical can say Lawson 96.3. Yeah man. Yanamwa. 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 Yeni obia obebia mwa. Eti obia fune fidie to ha. Frawunia. No nua so frawunia. Sa. Na eja ye bibi say ku ha. Yeah. Echa mechia. Beda so pa binu aba. Kreche ni pa bienza. Amira mechi abomu no. Mama nchia mama jo aduduro etie. Mere papa bi na afi mama nchia mama mba. Onso na aduma efo e wo Jemfo Asenso Park. Asokwa ya opposite Asokwa Police Station. Na afi nchia Cashman. Cashman mama ye birthday bi se siwa o Ghana Gas. Cashman nso otie pa ono so Asokwa municipal na Asokwa constituency. Ndi de meka nyina se ye tietiefoɔ ne awefo nyinara. Obi biara nya abrɛ na sabre de nti wona ye. Na wo hwɛ ne wo tie ye. Ye momu eni tie ne hwa adehye. Oyin jami. Ba mama. Kofi ya kwedie. Ansa bonsuom J fashion abrantie bia opamenta de ye me pa mama mfa kwenye zo manya ntie se wo so hwe TV den bebe obi amechia no na mikro mu so quintessence mechia wo nyina na de twato me mama ya mu anima dodo na friend ya ba ya Medase o mama de ya girl na mumien sai emphasis da ma the third eye clothing omo kuma se breman that's all na no fia da entade e she papa bi omo Breman so me oh yes Breman so me omo moto one step ahead of time okay omo number we dey have the tuju aminsro mon friend no oyo oba oye bema obedu 0244 056607 0244 056607 and 0209 431424 0209 431424 penny oda sa fashion ya no ye freno se to dodo na freno shata yes obi anko breman we so me uduru ba dem just abante no opam enema no obia ebechiro producer cha obi ofa we dey me kono mamentia na kasa me boss e freno atakwesi ono obo me bi echa na yere o shake media ni pa na so na wada ofa be man yere Francis sia happy birthday na mentia me mame atego atwa o me obata mpa mechia na adesia o kwabre kase mampantene kase ne patem ye mecheche bia mame ko ofra fiana na me ko cham papa kwabna pia on yere ya anachua ena ba bright apra bright apia aha ene du djubadie nyina se miemfa seda ema yenua same ene ne nkrofo omo na buae MCR for omo na buae chichima fidi esimani mu no enya fidi otwa edua we be bitu sesia na so omo ehu abotre ombuae ehwema bibia tumi konkai yadi kai akato team bi se o asem bia bo modern so be free producer 0598 886689 0596 sorry 0598
886689 and 02475743. Odofo se enka social media no ama enkenye kra o enkenye nka amanfo amane o mu hu nyina aka obi ehu hwe no de atu no hofo nti sometime first ni BBC a eno ane se o makoyi musuo ni ade ye enwema bi na the AC this time no de menua ano hye sans eni nkwala bi se no from so mo ye nsuo ba na aya na medwene ho se ye nsuo ba na ebi mu kra de o mo de akopum eni ade akogya o mo de akosutine mu akogya o matunsuo mo mawu na se o mo nsama ko hin so o mo we ni kra o mo body ni ko hin chese eduru ba bia na kamea se awo no ebi wo ha abibifo de yen ye wo sa de ne de na chese ye musuo kra but abrofo ni bia wo sankola ni bia ene o mo didi o mo YouTube o mo didi o mo kwa ba bi bebre enti se ya wo sa akola se no na ya ha ye ho se ye ne nam ba bi ne nam cemetery ne nam wo senke ye pa duro bi papa bi de ye no won na afie nam cemetery nam ba bi se obi na ye ewom se ne kora no ebebo odua de e bia no na akofa sa asimo ya ba no ebi nso ana ne moja no maami moja ne papa ne moja no mo wa se ya na nkola ne beye because eduru ba bia na e wo se omo ko check e ko test moja ansana ne ehu se obi a de balance no ebetumi ayede ene na fa ansana even asori kra Pentecost ni ade no omba mama check sa mbe sa lab ni nyina ansa asa ne ehu se monye SS ana se ya ansana ya ede ya mamu kwan mama ware nti no eba ne se na omo de omo ko stena ba bi omo ko hia sa akeke no ebetumi aba se nye duabo no ana se bia nya ni papa ne yiri duabo no because nanka papa ma gewe no ni for because man kan kire no no kure wo mu no nanka ni nyina echi omo kan no so nanka no kure o hu no kure no na eso o twene ho na wo be da twe ho wo bra wo ne wo ba wo be da twe ho e wo bra ne wo ba wo twe ho na akwaji chop money o se ni ska ma wa e ba sa o ye obibi anso a e be ye adwuma o ye obibi e be ye adwuma nti na se me ka cho se mo ani na ho wo ko be ma ho yesi ni obi ku adwane yesi obi ku a be bi gina even wo de wo be ko ho wa ko ho all right but be oba no ba ko na be ka cho se twon ho wan twon ho ade be to no o se da wonti ase twon ho no wan twon ho ade me ye no o se amanfo ehun amane papa wo he o hawa ama akwala ye di ba ya wo ni ya na maami ya famu a na chese wa breye papa ande de mi hu ni se na enka wo so munya aduro bi de yakwala no e wo se na nka wo mo hwe bia na papa ne moja no ne maami ne de no emfa nti no mo akwala bi o ti sei ohun enya de nyina na se be edu abode ohun na ni nyina no ahweyie ene wo hwe ohun yi a sansem sei no bedene se bi beto eya na nyame nhihye se ne ekoso e bansa no ebia na omo nasefo bibia o maye ena de nsunsanso bi sei aba ono we su no menua enioma bebre ne wom yensua de yentwe ho mfiri bone ho ne yentwe ho mfiri bone ho menka sabi eno anse wo be subscribe na wa share na ma ya ho de ne de more videos abro wo subscribe na wo share yehu a ye na wani kunkura wo na eze odi video no ede eba saw